Onyankopɔn de adom abɔ adom so ama yɛn wakenkan akan wo ne me aka tiasefo ho tiasefo a moja edi emu afurusane ne ahoɔden wɔ hɔ anɔpa yi yɛda yɛn Nyankopɔn na se deɛ wayɛ ama yɛn dɔso ɛboro adwene ne ntiaseɛ so anka yɛn so yɛ ne hwan baabi ɔdi abeduru nie Ebenezer na wasan hye yɛn bɔ so wɔyɛ Emmanuel a wɔne yɛn ɛna ɛwɔ hɔ anɔpa yi nso yɛda na se deɛ wayɛ ama yɛn so yɛn ani yɛsi hyira nka ne din ayɛyie nka ne din kronkron deɛ wayɛ ama yɛn yɛmie yɛano na yɛanka biribi ankyerɛ no a na yɛyɛ boni ayɛfoɔ yɛyɛ tiafoɔ ɛno nti anɔpa yi sɛneɛ nano na Joshua ɛka sɛ menni me fie deɛ awurade ne yɛbɛsom no anɔpa yi yɛn nso so yɛse yɛne yɛbusua yɛne yɛn team no yɛne yɛn station no yɛbɛka ma wiase nyina ehunu sɛ mpa Onyankopɔn ɔne yɛn adi ne yie merafo maakye brɛ na so free sabre kɔpem sɛ anɔpa nondu ɛbɛbɔ for God encounter. We are back on your radio yɛbɛtoa ɔsom no so ɛnyɛ easy but ɛbɛyɛ mmerɛ with God on our side and with God in the boat with us, it will never capsize. So what I say, it is still Vim Day. Ain't ya that's so am I crying what fear how we jumani mu or store ho usuku mu honomo a funum bebia am I bia.com and opay ya that's papa kaimu.com for your church ya mu nyina anɔpa yi megye sɛ Kristo nti mo ho yɛ deɛ driver Pablo Isaac Afol a ɔfrɛ wo Pablo menim sɛ anɔpa yi wama me kwan ɛwɔ wo car nim onyame wɔnka ho ate na ɔnti n'anim nkyerɛ wo afei driver amo aka ne nyinaa yɛkyeakyea mo nyinaa mo a yɛnim mo ne mo a yɛnim mo Awurade Nyankopɔn ka mo nyinaa mo ho ɔnti n'anim nkyerɛ mo ɔnhwɛ mo so a mo ho ɛma asɛm car kakra bi a ne yɛde kɔ service o kasafidi ya wode ato ha na wutie yenti yetwam ewe Yesu din mu kakra bi aka ne se ne ti kakra bi aka ne se ne hwene saji se wanya adwuma antena ase anka se o ene de Awurade ne mi adi ne yi na wo se ka no ne dwonku ebugum aden asembe na aba yetu ja to sa ade ni mu ewe Yesu din mu adwuma wo ya eya da ne ka ɔsi adwuma no me ton kakra na masan de akotua ka ɛna o sa agbaja ɛne wo Yesu Kristo dini mu sa de no yeyi firi wutiri so na Yesu mu de wo to enhyira ɛne nkonimdie mu wo adwuma na wo ye no behunu ano obisi mo aye adwuma na wo hunu ano sika to ne nsɛm ana ne wura fi ade a wɔso de ye ɔde bɛyɛ atoto na ɔde atowei na ɔde atowei sika na san firi ne nsɛm awie no afei na plans na ɔfa ye prior to so onya sika no na ne nyina san ɛbɛ biom aropai Awurade bɛyɛ yɛ boafo sika to yɛ nsɛm a yɛbɛhunu ne wɔse yɛ de yɛ na ɛso aba ɛmfaso ama yɛn Berafo ma mimfe wie mobere nsɛm sɛ ne besia kɔ ne demu no ɛmfa nto adwumadie ne so mfama na afei kwan mu na hɔ na Onyankopɔn asɛm no nso yɛnhwɛ nyim firi hɔ na yɛma sports fo no kwan no mu emrai ɔsɛm nka nkyerɛw sɛ na yɛ June bosomi ne da ɛtɔ so aduonu baako fiti anɔpa yi ekosi anwummerɛ ewie mobere sɛ ne besia kɔ ne ho ama ne bɔ ɛna wadaroma yɛde ɛma o anɔpa yi no ɔse ɛyade a awia no bɛyi ne ti kakra tie nkɔmɔ no awia no bɛyi ne ti anɔpa yi kakra enti efiri sabre ya de kwakosi nonkono nondu no awia no ebeyi ne ti na abɔ ama ewie mu abae na tie efiri du baako ɛhɔ no mo ɛkɔ no ensuo no bɛyɛ sɛ de emu na mu na bi no ensuo no bɛhyɛ ase sɛ de ekekasie bi no na edididi mu ha na awia na san ayi afa so enti free prem tobre donko ɛyɛ du 1 2 3 hono mo kono no mienu no miensa ede kokosi no 9 awia ne bebo awia ne betwe ne ti free sa abra ne free prem to bre hono a ede kwakosi no miensa no 9 hono awia no be den a afi free no 9 hono na ahya ase adwom
na ama nsuo kwan nti mmea ahodoɔ bebree no nsuo no bɛpetepete mmea ahodoɔ bebree nso so deɛ wɔkyerɛ sɛ ewiem bɛbae saa keka ɛnya adeɛ a nsuo no ɛbɛpetepete nti wadaroma ewiem ɔbrɛ nsɛm firi saa bere kɔsi anwummerɛ ɛne ɛde ho amanebɔde ama wo anadwo da suo mu nso wɔkyerɛ sɛ nsuo no ɛbɛpetepete kakra na yɛ sɛ firi anadwo da suo mu adeɛ kye ɔkyena memene da no ahomakye hɔ no ɔkyerɛ sɛ nsuo no bɛpetepete kakra wɔ apuɛ mantam ya yahodoɔ bebree no a wadaroma hwiem ɔbrɛ nsɛm sɛ ne bɛsi akɔ no ɛno ne yɛde ho amanebɔ ɛde ama wo dwumadie yi nso aboafoɔ ne dɔɔso odi ahenkan kwame yaboa agyempahe ne kofi mensa kɔbike billy man ɛna wɔka ho a yɛde dwumadie yi ɛde ɛbrɛw as usual mene wo shefa for this AM drive edin a megye so ɔboɔba ofori amanfo yɛna ase ne yɛmo akye ɛmo akɔ aba ɛfamra show ne mo yɛde brɛw na wɔtwe we nyina ne yɛde kɔ awie yɛ atifia sɛm yɛsɛ rely on God's strength rely on God's strength ɛno ɛne the sermon topic ya yɛde ɛbrɛw yɛkasa bebree no a onyankopɔn asɛm yɛte aseɛ wɔ the book of Isaiah 40 verse 29 through to 31 yɛkenka yɛhunu sɛ ɛyɛ onyankopɔn na wɔde tumi de ma nea wabrɛ na opagya n'adom mu ɛde ɛma nea wayɛ mmerɛ ɔse ɛmabunu ɛnyini ɛbrɛ saa nso so ɛna ebi ɛnan esuntusunti na wɔte hwe nanso so wɔn a wɔde wɔn ho to awurade so ne deɛ adeɛ nyinaa bɛdi aboa wɔn na obi wie wɔn yie hwɛ saa message wei no afei na hon konkron ɛde entiaseɛ sɛ yɛwɔ bible quotations no bebree verses na anaasɛ bible nankasa kra in general no ofa na o kenkan a ɔho wobɛtumi ate aseɛ yi na we bi but wo san fa na wo kan bie mu a onyankopɔn bɛsɛ bie wadwene mu asan ate aseɛ na we bi wo san fa kan bie mu a ɔbɛsɛ bie wadwene mu ama asan ate aseɛ in the way ntitie ha saa we no ɔse he gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youth grow tired and weary, and young men stumble and fall. What a one I say. Actually, everybody mo ebeka ho asem de akere wo. Ya ka kere wo se empen bebre no ya na abrabo. E de enioma a eya na eni edin e de ba beso the strength and our resilience ehwe. But ya na ni jesam ne se onyankopon kan yen ho nti no ɔno na wɔhyɛ yen den hyɛ yen ma eduru ba bia ya na ya ba mu abu eduru ba bia ya na ye keka nsɛm se ba bia ade ne duru ne de asɛi na nso so ahotoso a ye wɔ ne sɛ onyankopon asɛm ame ate aseɛ sɛ yɛmfa yen ho nto ne so na ɔbɛm boa yen na ɔde yen akɔbɔ hyɛ asase ne so ɛna no Israelfoɔ de wɔn ho to onyankopon so ɔboa wɔn de wɔn kɔbɔ hyɛ asase ne so na yebisa sɛ kwa bɛn ye bɛfa so a yɛde yɛn ho bɛto onyame ahoɔden so yehu point number 1 sɛ ɛwɔ sɛ yɛgitum sɛ yɛn ankasa we have no power of our own, we have no knowledge of our own, we have nothing of our own. Nea yɛwɔ bia no ɛyɛ awurade ɛna de ama yɛn ɛne nti wɔ sɛ yɛmfa yɛn ho nto ne so prɛko pɛ na ɔnom mmoa yɛn deɛ a ɛne na yɛgitum sɛ without God we are nothing. Jitum and into point number 1 I did bro when you say acknowledge your limitations. Jitum say war mre. Jitum say we nyansem to me nye. Jitum say wa hoɔden to me nye. Jitum say onyame nimu a enye ye. Sa wo jitum a ɛno na ɛbɛboa mo a wode wo ho ato onyame ahoɔden so na de wo ho ato ne so eyiye. Point number 2 ye ka kyerɛ wo sɛ fa wo werɛ ɛhyɛ onyankopɔn na hoɔden a ɛnni hwammɔ. Trust in God's unfailing strength. Onyame ahoɔden wei no ɛnni nipa hwammɔ. ɛno nti yɛhu sɛ sɛ yɛde ho ɛto onyame na hoɔden a ɛnni hwammɔ no ɛso a na ma yɛn agye adi sɛ da ɛne abribia no ɔbɛka yɛn ho. He will provide us with constant support and refuge. And no matter what challenges we face, we can rely on his enduring
power to see us through in whatever situation ye huni yen ho ewom. Na yebisa yen ho say, how can we put our trust in God's unfailing strength? Yebehunu say, by way of continually seeking his presence and guidance. How can you do that? You have to seek God's strength through prayer. Empire. See, you say, what is prayer? You can say prayer is a situation where you communicate with God constantly. You converse with God through prayer. Nti mpaebɔ, the definition kesiye ne se woni onyankopon edi nkomo, having a divine communication with God. We no provide the opportunity for you to talk to God directly. Emo akwenya, ema wo kwan, ema woni onyankopon ye den kasa directly. Wode ne kasa straight emfa obia so mpaebɔ. And it yes say ubo mpaya. Mpaebɔ no bɛboa wo amwatumi ato onyame asɛm ase. Amwatumi ahuru onyame ne bɔhyɛ a wahyehyɛ yɛn. Amwatumi ahuru so onyankopɔn kan yɛn ho na ɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ. And nti yɛkenkan Philippians chapter 4 verse 6 to 7 edimao. Yamahu said, do not be anxious about anything, but in every situation say nije say awerɛho, by prayer and petition with thanksgiving present your request to God, and the peace of God which transcends all understanding. When we talk about the peace of God, the peace of God is a solution. So the peace of God will come upon you. It means God will provide remedies, solutions to solve them. So that is the peace of God. The peace of God is solution to problem. That is the peace of God. And inti osi onyankopon na sumdua eboro entiasie nyina esono or the bedroom, and the peace of God which transcends and when solve problems all understanding will guard your heart and your minds in Christ Jesus. Eyem paibo. Afeye hunu say ebo mpaye no ebe sign abɔ kwan ama yɛsua onyankopɔn asɛm. Ɛne saa ne tie de a yɛbɛsua onyankopɔn asɛm ama yɛhunu bɔsa ahodo a wahyɛ yɛn ɛne onyame no kware a ɔde adua n'asɛm emu. Ɛne nti yɛde yɛn ho to asɛm no so a ɛyɛ yie. Depend on God's word. And only a point number 4. Depend on God's word. It is a who says, how can you rely on God's strength? And only a gusu aye. Depend on God's strength or word. God's word. Or say, my soul is weary with sorrow. Strengthen me according to your word. The word of God will strengthen you. The word of God will give you strength. It will encourage you. When you immerse yourself in the word of God, you'll be able to overcome it. Why? Because the word of God that is in you will direct you. It will guard your heart and your mind. And on ever se faha wuraha singha enra make kan bebre no ade kyerɛw se wosua nyame asɛm no a ɛyɛ nyame asɛm no na yɛbɛbie no kra ne so de akyerɛ am wahunu se wonam esum ka bi bunu mu mpa a wunsuro bɔne bi adentia in the word of God no ɔse na ba ne poma bɛkyerɛkyerɛ wo kwan na wɔde wayɛ den akɔnsu a ɛho dwo weenum nyinaa wode wo ho to nyame asɛm no so a ɛna wobɛtumi abie wano no waka bi. Afei point number 5. Yes, live by faith, not by sight. Live by faith, not by sight. Relying on God's strength involves living by faith. Even when circumstances seem dire,
even when the present situation seems very confusing, because you are not living by sight and you are living by faith, you shall see the end thereof from beginning. And unti hey ade ne hyase no a ye bibia wo ha nkrofo nyina hyase o mo kasa ho no, because wo no wahunu watu ani ahwe the future of the thing. Na wo hunu se daache edema ade no a wa hyase no eso. And unti always you are being driven by the future of what you have started. The wa hyase a wo ye no, you don't see the beginning of it. Abribia no uhunu ne daache. And unti obi oye boss bia no ohunu daache of na dwuma no a emfa ho ne asroche a ebo, emfa ho ne ehumu a etuo, emfa ho ne nea ekoso. Daache no a ono ne di nani ehunu ama na dwuma no, eno na aba be the driving force a ede no eko. Enti e ka kire wo se live by faith and not by sight. Because any Ghana eko sisi ya no, if you don't live by faith and you live by sight, one way ya one kasa be bie wa no adome wa abrabo akeka nsem de egu one kasa abrabo so ama one way ya ebebem na ebegu animu ase. Live by faith. Catch the wunya say live by faith and not by sight. Yama wunu say omo live by faith, you know. This faith is not blind optimism, but a confident assurance based on God's character and promises. It is not what? Blind optimism, but a confident assurance based on God's character and promises. This is what we are talking about. And it's independent answer say, "Oh, be mu na ba be hwa." The abeka kire me say we be ye. Enipa nyina say enye yie. Wo ba mu na ba be hwa bi abeka say na ade mu nhunu ana. Can't you see what I see? Ni amimi hunu no mu nhunu ana. Me hunu se awurade apagya abofrei. Me hunu se maame ya wo yare enei. Awurade ama ne ho ato no. Wa pa ne ntoma nagu na wa shata de fita a wodi adanse all to ahurusi dwom e wo nyame fie. He abrantie we ya nkrofo se bibi papa bi ampie mfiri ne mu mba no. Momo de mu hunu no saa na emo meme de I do not see it that way. That shows, say indeed, you are living by faith and not by sight. And into Abra Moses, Soma, the spies, you know, say Omonko, now Sasio Yankopon, Somo, Bosso, Debema woman conquer head, Yakos was no Bible, many women nutia say, or Soma, Enipa, in Sia, Momo Koi, Nomo Coco head, Yakos ho. Omo buy the mummy and sand the omo issue by a mummy and sand so the omo report to the buyer. Womo church omo nsem nyina wie ye no asem a obi say na say na hwan ama ne bo e na yanjindi. Whose report do you believe? Hwan ama ne bo? Those living by faith, always their stories are very, very touching. So almost says ya no more can one way I want to. It may seem confusing, but se winya botre na utie kosi awie ya. You can see say ampa. Nyansambo akwa Nyankopon. Ohunu achiri ade no ahyase ya ho adwuma enne. Eni nti na eduru ba bi na emu aye den ane Nyankopon de yakosie. Sabe anya se woni munyansa, onimu nyansa. E wose wode wokọ na okokosua biribi wo saasase ne so. E wose wode wokọ ahokyera saase so na wokosua biribi firi ho. E wose wode wokọ yare asase so na wokosua biribi firi ho. E wose wode wokọ ka saase so amane asase so na wokosua biribi firi ho. Enu nti Nyankopon ya na wode yen kosie na wode akosie sie yen na wayi yen e de yen ama special task. Those who live by faith. The faith we are talking about is not blind optimism, but a confident assurance based on God's character and promises. The character of God is that He is
a covenant keeping God. Or ye apam korafo nyankopon. That is the character of God. The character of God is that he never fails. That is the character of God. And the promises of God is that ne ane eye ne ane ne debi eye ne debi. So o se wei na me de ne be ye adwuma a o se maka wagya no montam se wo na me hyira wo me na me hyira wo. That is a promise. Omo pa omo fa nkonko se po ase. Ebre ne nsu ye ntia be o madwene so omo ye guy. Ebre ne so a me se ubepie. Ebre ne so a wadwuma ne be pie. Ebre ne so a yade ne be dwane. Ebre ne so a mpokire no eja betom. Ebre ne so a awurade be kasa. Na wo be di adanse. This is not blind optimism. It is a confident based on God's power, God's character and promises. And that is our driving force. Live by faith, girlfriend. Live by faith, boyfriend. Me mama me papa utie me. Live by faith and not by sight. Yeah, there are some of the baby here ne. But me pesa me sign a reintrate bium. Me pesa me sign kachire wo bium say rely on God's strength. Fa won to nyame anwoden so. Relying on God's strength is so essential for navigating the challenges sometimes confront us. You have to acknowledge your limitations. You have to trust in his unfailing strength. You have to seek him through prayer. Depend on God's word and live by faith. If you do this, you can then experience the fullness of his power. Anopai erade nkan ye ho. Na watwe erade nkan ye ho. Na sem ode bra yen yi, ye wo gidie ni ahotoso wom se ewo botaye na saa botaye no awurade ama na bam ene. Medofo fa ho to onyame ahoden so wate. Mem fa ho nto bansere no so wate. Medofo mem obi na daawo se wakwa akohunu tumi bi aben ehye wodi amajantom na wo koso afa ho to awurade so wate. Onyankopon a ye ne te a ase abrabo na ye no fon no medofo kan ye ho senkenye nyame a anka niam bia asisi no enka bia anka wonte ase senye nyame a anka wani magu ase. Se wo kenkan Isaiah no a eye 40:29 through to 31 na make o se emabunu ye mre ye ka se emabunu ye mre a hwe wo anka san wona mfofo a wonu mu si su bebre na wu endra na make kan se nipa mini mo awu afi wei enya senketewa obeche asi we awu obeche asi we awu obaako a last week no ote ase enne na wotwe pepepe ne ho dene oya matwoman bi saa ogina hono mo wo hwe nanim kra gise wo ma wuti su no wo pagya wuti na ade ahwe nanim last week enne na wotwe pepepe no ote ase a ne ho den anopa se ya ode mekoma mebo wa firim very young wewu and it is how mabunu grow tired, they stumble and fall no and on ye kan ho asem no e mabunu bewu enti I wadwene say we youth enti wuntimi nwu a it's a fallacy. They are not telling you the truth. That is a blind optimism. Yay, a babunu betumi awu o se wo bre. Oh, it's true, ye ni say wo bre, but through wo bre you mu betumi awu. Na we no one ko heaven so eh, but boss say urade aseye ne say emabunu ebre na omo nan pempem a omo tehwe emabunu wuo emabunu nwuma sei emabunu bre wa brabomu no onso so wo bre sa ade nanso so womo a womo de won gwere womo de womo gidie tu onyankopon so no eye urade merafo emfa ho nto bibia so bi nwate ensuo emfa ho nto so emoja emfa ho nto so Florida water emfa ho nto so ebo emfa ho nto so emfa ho nto ade a onipa da sani na de ne nsaye se ye nyankopon kra na boye emfa ho nto so
fa wo ho to onyankopɔn no ankasa so na yɛte ha yi na wo se wo pɛ adwuma ɛwɔ ahenkan ha na me maka kyerɛ wo se wo mɛmo adwuma na odi ahenkan so aka kyerɛ wo se wo bɛmo adwuma yɛmienu no hwan na wode ho bɛto n'asɛm so meme se mɛmo adwuma ɛwɔ ahenkan ha odi ahenkan kwame yɛ boa ɔno nso adwuma yɛ ne de asɛ mɛmo adwuma mibisa yɛmienu no hwan na wo se wo de ho to ne so hwan asɛm na wo se wo gidi de America kosie nyinaa no onyankopɔn ɔbɔ ewiase ne mu nneɛma nyina ɔno sɛ fa ho to me so na wo a wode wo ho to me so no mɛma wo ahoɔden mɛma wo tumi na wote hɔ na obi abɛka kyerɛ wo sɛ ɔno no yɛ sɔfo enti gyi na fa wo ho to ne so wayɛ emoja bi wakɔ akɔtɔ Florida water bi wakɔ akɔtɔ biribi ɛna wabɔ mpa yɛ agu so ɛne nti sɛ yareɛ bi ba a ɛyɛ ano atam akɔtoa na de atua wuti gwa no fa ho to no so ɛno ne yɛfrɛ no blank based on his character and his promises is what I present to you. So ladies and gentlemen, ɛha no mo ne yɛde asɛm no de ba rely ba ofori amanfo ɛwurade ntina ne mu nkyerɛ wo no wɔnka ho Ghana Nyankopɔn ondi nganim na ɔnhwɛ yɛn so adwo da yɛbɛsɛ na hyia wo ɛwɔ kasafidie so ne wogidie sɛ yɛmmra no onyankopɔn bɛsan de asɛm foforɔ a ɛwɔ botaye ɛde bɛma yɛn ɔntina ne mu nkyerɛ yɛn na ɔma yɛn ntiaseɛ ɔnyɛ yɛn ahoɔden na yɛntumi ɛmfa yɛn ho nto na ahoɔden no so na enipa nyinaa ka sɛ ɛnyɛ yi a yɛnka nkyerɛ ɔmo sɛ we live by faith and not by sight. Therefore we believe in God, his character and his promises. Say a year so sere so said den ewa abrabo yi mu obra kwanto yi mu a Nyankopɔn ɔbɛ Nyankopɔn ɛne ho konkro Nyankopɔn Ghana Nyankopɔn onwu animu aseda na yɛn ibedi adanse ni bi sports up next yɛdi si ha jo apo mokɔde obi bibia come na so nyame adom nyame ase so no ho yɛ pa nyame ase and then so the na na wie in fact this week the na na wie sure yeah ya pick you home ti no so yɛ de be ka ho sir na bibia nso akɔka de amai you see all this tea and my I see ade me this tea mo fast tea no mame mo fast tea no mame me say mo fast tea no mame e bo afi na wo hunu sa video na said you come na ma hu da but afi na e ho aye wo de said you come no me hwe the zoo ani awodi no mo fast tea no mame mo fast tea no mame say finally guru the man guru guru say me this tea and be ma o kehinka me we will be mo fast tea no mame no be ah na one obi agini tea mama ni no sanke mo fast o say man facha me say ni mo ejira this tea ya wan fa mama na ahwe na akoha dwen ahodini we odi ka no wetin me say mo fast tea ni mame mo fast tea on twintwan so kra enti stia yi mo stia no mo nsem no mo nyana mo fa ma opani no wate na gini stia hwe na stia wo ha so de ma no awo so de ma no na ja oru su timi to aso na otwi de ye kobo sha asase so enti no ne your friend saying the funny part of campaigns ne nioma ye no and the stress is so kakra ayasem na pressure will crew ayasem inti madam first year ne mo pani no na ofanye na adwuma mon kan che nsem papa omo man nsem papa bi ndi mi won mo ban so a omo ban ba ye no mu njai mon first year ne mami still and de bia de mama but de mama oko countries bi so a omo se adwuma kura bu mo pen kofo ba ba ye but anom so de ba ko kura ni ha oya wadun se wutu kwan fi anom so akoba bi adwuma ye wona na sam so esi wo kan ena ena no wo mo former general secretary kan say adwuma be buso wo Ghana ama ya crankrofo afiri baabi ama ma be ye bi wo ha da ben no oh John Buedu asem o kan no ache I think so final campaign omo ye no 2016 was 2020 okay
Okay. O se adwuma bi busu wo Ghana. Adwuma ne busu. Ama ya krankrofo omo akuru no omo aman so. Ama oma baby wa ha. Enti se minim se wo tie adwuma ya mi ensan wo se nan. Buso. Ehu papa. Adwuma buso. San enti ya mo kai. San se mo ye mo kai. Enya na me kan bi amana tie yi. So ono nkai a ye de ye kai pa. So omunim kasa ye ni mutie. Eti say ya mo kai a omo feel any bibia in themselves say ye disappointing go fu bi. Na politicians bibiri abo aniwu ase nua mu o. Still no nya no odin begina. Oh yeah, so omunim say ye mu bibiri no ano. Ya dwene enche ne refi asem. Aha. Sa na omo hunu no. Obi on. Ntina ya sometimes on. Yes. Eya mo company for ya me ne mo ya dwen o baby. Say yes, omo no mu du so omo du ko baby a. Eya na baby ni nya e affect mu nyina. Be se ne awu kan. Eya sometimes yen so a ye mom that to me no. On. E say ye dwen hu mienu. On. E say dwen hu mienu before answer. Awo de awo ba dwen hu mienu but obi te say me ame ofa no. Prof no watch him down hey. On when this them say MPP no. Em say Nyankopon nwene no de nwene fa ni skin ni moja ne na yi. Okay, bi omo no manya nwuma mienu miensa no. E nine no mo ye no. Prof ana. Oh prof wonya hwe bra. Na still na. Okay. Prof wonya hwe. Okay. Once obi aba bibia e wo nyina so ntia ya o nyina so. Wonya hwe mi ame wo fa wonya hwe. Na hunya hwe na still na bibia we no na osan wo. Abra sisa bia mba ye. Eya na emwanwa. Ya dwene ho adwen enti ase. Ebi onya bibi na mu. Onya hwe adan. Me se me ofa no no a. Oh da bi na say you just come ofa we dwapade a na ofa asefu hu. Prof aban bi onya hwe. Onfa nkyere o. No hwan. Onfa we dey yi. How odan ha no krampo no a ojan ne MPP no. Ono a otimu se ni tikura keka odan MPP no mu. Nkofo hunu mbubu na ne tie dwa sa ye hye da mfa ne ho sa. Ete ya na ha adwen. Ya na ha adwen. Utie one obusuafo odi nkomo wa chirichi na utie hot they say in any insemo kana o de compare ha no me say any promises ya ye ko elections a ye nsaka any GD amanfo nya bi enya wonkofo bi mu na omkoto abade mom na be wi ase na aban disappoint wo mo de ya na ha adwen tie mpenefo bi omo kasa promises ahodo eba na me kai I think say o chebi ha na elections ya beto ye 2 year 60 egusu ewumi enye dokunu 2 cities nie enye dokunu 2 cities nie ene dokunu 2 cities no krebi nim eno ne friend political ya yetwa sa video naka wo won personal number now they sending no say wo na okan we ya na wo ka say de ekoso Ghana nyina omu hu ana hwe ne ekoso Ghana nyina omu hu omo te so but the thing is I don't know but problem ni nyina be ye yen ya ye di 2 minute de ma wo mo no yes I was here nyina ye sha ase na ye sign edwin niema mienu yes so we say always that no na be me for now and na be me fight for now cause he oba be promise o won wo so na be man sa power no so when ya gidi won the promises nim na the man oba ye no yes obebu hu konta de kire wo wa nye say obu hu konta say me kan say me ko yi dwa ha kwan me beba na me ka kire me so dwahafo omo no omo bie wo ho no a eja dawro ma omo nsa kan dwahamo kama no me ba o say can say man now yes I'm serious na kan and I want to hada say eji say mo dwaha on dey say ne nu na o dwa hey investor kasa o so dwe ne ja dey say enti mo na eji mu adawro ma omo bie wo dwaha yi me ba ebia me bremo plant me ba me brem say within 4 years no abana ye to no udi mudin ye da so ye friend social contract social contract ne say me wo vote and I waka kire me say sa vote no se me de ma wo a wo betumi agina me ma na mu ahwe atoto ne ma me ho atome enti o gidi se obetumi aye also o mi gidi se betumi aye mi gidi kura se wo de mame a enya de awohwe animu no nko a because ye woni ma de bi ho no ma ye friend traditional thing
ebi ti say wasi school dan enye news ebi ti say bi a hospital bi wasi enye news market enye news o ya akwan nti saa ne mane mane nyina ogidi so betumi ahwe so say an etimi fa tumi ne ma wo say an na wo de ma me kra no a mesan ahwe so asan de ABCD ai den asan aka ho yeso okay ene enu nti mi gina so me to aba no de den ama social contract ne for 4 years. After 4 years no obesan aba bebu akonta de akire me say to me no a obeka kire me say me mfa ma na obetumi ahwene ma so no me de ma wo no ABCD a me no mienu nyina call eho ayi no waye ana o we dia me nye ye we maye oh okay any abrante o ye onokwafo because ye de tunsani ani a o de tunsani ani ohamabu pen chichemu no a what me 60% there it's a pass man it's any ma me nsanye den ento aso mfa ma wo oh dabi enkonta na bebu ye no enye si honum krada 1% kra onye enti me de toto so a unqualify me ma obi mu ahwe a obekume we na wase ye gina so to aba wo but ene wo bekọ ne ye mere wayi mi de jeje dwuma odidi me nana no mu mire bi jeja wawu kọ no ma me abere bi da so na etwema nso enu nti authority NDC obi se kufuo gallon e ba ye nti oto aba de tia MPP because kufuo gallon no ni ma se kire uri me kofa ba ye nsuo hu ye de na obi a obebo nsuo hu atimode ne yewudifo obetumi akun enti o gina so ato aba de tia die wuo jona de kunkufu enti ye flimsy excuses bi ni gina so frivolous excuses any gina so sebi mfa so bi ani mfa so bi ani so ye ndwen ye tibia mu any how are you betimi improve o de tc form na fa microphone bi sa obi say oto abakọ he obeka say bi a beto abade kwa NDC na bi sa ne say die enti na oto abakọ NDC omo mo betumi ama wo cogent reasons inti omo to abade ma party A and B no ahwe omo nduru 10 omo nduru 10 obi ya na ya asem and when say o me de MPP ni ya wo ya tumu o nti MPP na ye de NDC ni ya wo ya tumu o mi mani free ye no mabusiafo nyina to abade ko ha ye de MPP ni ye de ya MPP for nti wo ye MPP ni no den na de abrew wo ye NDC ni die hard fan no den na de abrew adwuma wo kuro yi mu a wose ye o adwuma wo man mu obi ya na ya asem ya na ya hosem ya meka we de me fight nyina ne say yes indeed nipa ne nesi ho no ya to abada ma no ye assess say ne how can ye assess adwuma wa ye de ama sa na ye nyina so okay di maye we say decisions that you taking and ebu onu ma anya na ebenya so mfa so da bi o ebia decisions and penifo eda to wonom emre bi atwam bre ye kwa me nkroma ne wo mo e ba ye ne decisions bi o mo tekiteki ye o na me ye bre o ye generation ede ba na ye to turn that decision na ebia senagopon amba 30 years 40 years and I say be 100 years a day ni na senagopon amba sa se we so amba be say that ma 130 ya okay na na do kro we o de emfansi na na do benya 100 and something yate but that time kan no yina ye kra ye ka say yes ya haban ne mono te dada nso te bibia betumi asi so always dey be ameka but en wo say eno no ye ka say o owuo nti ombobra awo say wo hye ne ma to ho omo twam ko e me de bia na metai ka say yeru akwa me nkron be ye na famu die but bra ye bre nyina fafiri no de bia meka bra ye bre nyina fafiri no se ye ka say starch ya starch mania hwan ne sha ase kwa me nkroma na chiskan ya so di sika no akose dem ya di sika firi Ghana ya di akoto bank account bi mu amanone hwan ne sha ase kwa me nkroma empanimfo nso ka say o maka ne se empani to san ekom mabunu die mu enti e to be na ekom mabunu die mu no adwembone to to be na ekom mabunu die mu wie sika no fa bi kosi ha man ye owu na nsen yayi ye ko hwe ne bank account mu sika na ye se dem adwemfi pesami nkuminya
ɛno ne ade a ya transfer from generation to generation. Say yɛde wo nana, yɛde wo nana, wo papa ɛna wo egyina hɔ a how many generations? 3. Eni sɛ wo nana mɔbra no ɔbrɛ na ate afa wo papa so na nyame amamu a wo yɛ den ho so bɛbrɛ. That is how I system no. Nti mpanimfo no na ame yɛ brɛ yi. Ɔmo hyɛ ase no. Ɔmo na ame yɛ brɛ. Krono corruption no ɔmo twa ɔmo ankasa mawura mu. Ɔmo ɛyɛ politics now we. Bebre na ɔmo papa yɛ politicians mpanimfo. Yes. Yɛrɛ Mahama na papa yɛ hwan? Minister. Ɔmo mpanyɛ Akufo-Addo na papa yɛ den. Ɔno so baba bɛyɛ ceremonial president. Yeah. No a chief justice. I'm saying John Romani Barnum says he had football agent. Oh, we are not saying no money do mu. Ente your money penny for ma from Kwame Nkrumah Breswa, Kwame Nkrumah madam nyina so so be MPs in Nasefo. Say he JJ wants MP. It will be very difficult for you the outsider to get inside. Enti modern sam tunu nam ho sa. Wona nam ho sa abresu ku ani asi. DPP gum MPP ni anisi sa no nam ho sa now de ko. Enti it say prof no mo nhye ni papa yi senior man bi brother bi wa ba me prof ye nya na sam ka me am ofa. Se bia no so nya bibi fufro. O nya hwe prof nya hwe. Sa ya mu brebre mu nya ma bi o ma brebre mu to bia. Prof nya hwe la. Prof o nya hwe. Sa. Omo ma ne hwe. Ja omo de no. Omo de ne. Do party ne keke. Ah, kwa papa gro nya bizumfa. Me so do party ne keke. Anka the taxi o twi say first no twi taxi so da so twi a. Ka first o twi na ka siesie kwan na kama ma wa. Me say prof or do party ne keke. Bara ya no sam go for na ma. Omo na mo ye bre no. Yes, because ono nim za de ne nye. Baronka just say o MPP ni nti. Ora say. Muni amona mo kwan na so kwan na nye. Obi kan ba ka say oh o ma be ye. Baro nim za de omo nye. Omo na ma ye bre. What I say? Enti politics na ye ni say ne eye politicians mpanimfo no ama na we pass it ama we oko parliament as we speak. MPs na wo ho no bibiri no na mo papa ye politicians na bi kura papa no ye MPs and wo mu gu ho yes ye bobo bibiri say someone who ska about me go school kese that is it now na be na benya about my passport kura age visa akwa bruchi ze be go school nti mo say this e ko ton koko ne ai amo say o man no Japadia mo na azaba ko timi akwa bruchi school aba ba mo ko de sensuo o town the bag akwa school aba se sia ba den say wa we ni godfather godmother obetimi abawura mu nti ene nam ho saa gise nyankopon ti ase na da na mo ye mabo kwan ya ewo emu de hen abo dada na kwasi akwa de say me nkrofo etie mi wo radio yi so ana say o ma timi nka say me kasa about rules enim say yira akwasi akwa kwan na o ye ne de me maka ho ha say me nim ho hwe me contractor kra o mo de ma ne me nim nhyehyɛ ye wo ho unim ho hwe me nhye da nya we mate kra me nte ye sie asɛm ma wa kyen ma ne due ni awo ba sa mo ye gatas na we long time na ma kyen a me nim a metimi aka ho asɛm madam kwan no foforo na ma hyase madam kwan and then ram ko hwe Pentecost kwan so madam kwan no adwuma ne koso sa adwuma ne koso ba de tanim se bi o mega gatas be we na se ya dabi we no source of funding no every World Bank and we World Bank project there we am no kase o mo supervisors ya e kwan no mo na mo so 24/7 se who use material bi kura na se ne qualityness no e wo form o meka che say we jai o mo sha se no mo use nwia bi o mo ba be supervisor mu se nwia no mo use na emwa no e be ma we no concrete no mo ye no apaapai no o mo ka che so mo nyai e no mo kokko fa ayi o mi refi quality ayi ankasa na o mo de aba o mo de ye nti eno de me metimi aka ho asem ba ha de ontu ba ha de ba ha de so na ma problems o de no mate se nya we ne se o no abo se wa bobo sin se wa go se nso ne to ti ama kwa ne so fa din ara ze nso ne to nso no se de wa gata se 19 nso ne tumi mfa ye mrantie kwa de betimi adoje emrewa no na mrewa no ye mrantie kura adada so se asem wa ye ka bi sisi ko to fam asem wa ye ka bi sisi ye MPP ni bi nim ho hwe o oh yeah but obe defend obe defend ono so onim de ade ni kom empanimfo aye no omo wo man mu fa yen se omo de ye den yo obi om ground ti aboabo bi o de me kan ye bre on ti abi o o defend ono ti kurofufuro so a o fele kama but ye na ye bre na ye kan no obeka say but ade no so enye
What I say? We no baby anka aduru. Eh kasa o. Oh yeah. Radio stations e won potem ayezen. Ka kon wotwe. Ye nyina ye ko from Point Enterprise advert ho. Na ebia o say ni say ti na say. Makoma akuyi a be wotwe o se nkrun. Na makọ so omunuanom. Ekwan no ayeye wa aboabo anim ho no. Baabi adi aduru ne pese ye kire mu kire wo mo. Se ne be ya akro ma no adwene be didi ye na chi. We dey aye ne sa ne adi agya ho de. Waja to sa. Say ye wie to. Say ye wie ye. Se ye be sa be. Ni so unse nsu to brem de. E me ya sa de o. Wa beku obi o. Because nantene patre no ko hye gota ni mu a. Wa prepra. Se ye be to aso aye biem, se ye to aso nye biem emfa obi a ho. Okokan ye be ye wo. Ye we kire wo man. Ka no monye o. Na me so me de omuni mi se me de. Me no ho kwa de ma dwen ate. What I say? Nti mo na bo we de me sere no. So omunya biem a obeka se biem nya biem. Ana se bia we be ye no sei. Ana se bia ye home so kakra. Enkomo American no na wo so. What I say? Se bia ye home so kakra fine. Ne ya beto aso. Yes, no bia ate. Bia sika na sa. We want to win ka say obe ya de na to us ara nko. Because kuro so obi bia o. Yet say yes one no abo omo bosia say 1 million say 1 tibi. Mete. So omo mfanye. Ade so asempa. 1 million ba bia de ya duru na san na. E bia na asa. Asa. Na ne omo yo in charge no so nti omo kai. By some you got us in the view. Say 1 million for got us in the ya we say another million. Aha. So omo de be level so no. No mo fa bo ayi bi megusu man sa na asem fa na. So de omo nya ye kra no omo fa grader no. Emeyi so na sa de no ya. Na sa mo na dem na titi su ta ho. Oh we rade nyankopon. Omo e bia ya be pie. Anwea bi egu. Unza anwea bi gu anim ho sei. Omo wi e mo jaguo. Na nsuo no ta na atwe ade na begu asi kwan no ti no. Ama nsuo no se etere kwa no ntumi nko. Omo tutu no kra omo say ye pipe. Ampa. Be pem ne. Amanya. Oko kan ye beka se o. Na enu nkwa de ye beka. Eri nti omo hwa no be because ade na enyo. To be frank, ever grown to nchen. Why a bit me edu bi nyana se be ku bi ana be pu. Na esi won. Wo nante na dealings mistake. The way nsuo no to no. Enu a say kakitu e kan patre me kwhye gota ni. Say pa wunti no anu aye. Aha, fi say de enye obo enye. Oh yeah, I come bra. Edi but never kwame me ba kitu bi. But say no go for be okro mo so fa kwan no so bi. Omo eto mo ka chense bia na bo kwan na ye ne ya wie no e bia say omo eto abama no a omo ti kuro mo moje mu kuro mpa omo de omo so omo ye MPP fo no omo wa ha mo tie yen ya say bebre na kura ye wo sisi a omo nyame because kwan ne fa so because mo ti kuro mu a na say wo say wo ti kuro mu a na wo to abama peni na wo campaign se nkrofon san toma na oba ya de no wie ene hu koka bebre no aye hufuo one omo san ya abofo ye ka say obi obofo out ya say obofo no obi a onim said ye o ye bone. Yeah. Ana enyo no kra na eye but obi na eye a onim said ye bi ye bone na waka na no atum ye obofo because de bia mo nam kwan isu a mo na aso nam ti mo tumi mbona mane ase bia wona bo se ni e bia bedwisu kekekra free oban ba cha ono abo atu kwan oni Ghana ono abo atu kwan so atu kwan se waja no penny for wachire I say $1 million on ya no yi ana penny for se skadi atu kwan cross Ghana skadi atu kwan sa skadi bi obia se si out yi o ka say o send you obiska o Nigeria cross o ti ya betu na send skadi tene de skadi atu kwan wo mo so kra de ya na emudu tene bo de o mere kra enti ebe se honorable isi anso no toto na ye ni mu ha kwan no me de mete ye se ye be ye wi ana nka edin o mo de beto so ya atamfo ani ewu ye pene saa nko mo nye ne ntentem no fa nye atamfo ani ewu no ba ba bi ye konkon di asa atamfo ani ya age o baby amaye dia konkon asa atamfo ani ya age John abunkrofo na ya omo kan nsem kire no omo kan we so omo kan no nso kire we dey here we dey ko campa me hu za adwuma no mo ye ni ye so ati ase omo kan kire no say yes omo ye kwan no because ye bre ati ase ase mo na ndra nso madam kwan nso mo yi su ye ni nsu eja agu mu unia utumi kwa na nse unya baby na do na etia o unya bidia is ababu na dia ni pa bishia ashamo era se shamo mo nyina abiro ntimo hwe na mo nya kwan na ma wo ye shamo gina got at nachi ohun ba bi o mefa e wo ohun ba bi a o so tu fa wi mo bi dro na bi san se ohun ba bi o so ai ayi wo ko o be du fi na ba wana si na say you know
ɛna ba yi adehyeman ba Ghana mamba yɛtena se agudie mu nsɛm ɛna yɛde ɛba ɛne anopa yi ma yɛmfa seda ɛma ODI Electronics ɔma so yɛasen akukrade sa gongoma de dwumadie no enso bro de yɛte ne sɛ opɛ television TV na opato opɛ AC anase fridge deep freezer table top double door ibi na opɛ sɛ auto use one nyina no ODI Electronics edibi aba washing machine ebi rice cooker ne blender ne nyina no ebi available ewo ODI Electronics ceiling fan ebi aba iron afi TV one month nyina no ebi enso ewo ODI Electronics de tiene se bre na betua half payment na fe fa product na fa kofie na fe start tua ne kan kakra 3 months na fe wotua wie na afi sa product no enso abaye odia achimodan na se udu Sodom Junction hodma entity you police station hodma yene no na ebo enhwani kokokoto prince na fe Ishmael somo hodma ombese wo kama na bibia nso akoye ed amount 05509 00766 and sorry 05509000600 na one ODI Electronics enso edi enkomo 0550900600 free na foni ending komo da bibia enko kama emfa ema Afrakoma Community Hospital enso sebra yarebia 82 bia no we pim ya kache na fe hwe entuase one time emfa ama Saman Stadium Road Gan West municipality ni mu honum ena ubehu yen ubepiem Afrakoma Community Hospital your OPD your lab your theater ho labor ward afecho no nso nyina no ebi Afrakoma Community Hospital bra na fon yaro nyina no ye hwe entuase one time emfa ma ye adwuma 24/7 yempon se etwon na etete wa ye de sebra your doctor onim etwon yobo yutwon no ade amawa ohabia ensign embechire bio 0597005963 0597005963 na one Afrakoma Community Hospital enso edi enkomo K Afrane Enterprise kobi na dodo na enso efreno de tiene se ope car ties enso ato ayuso se okan aye nkutua ibi anase aye truck akesie ibi na open ho ties ato de ahase a kopiem K Afrane Enterprise na fie ma bi tofa hase na bibia enkoye emfa emaw afei ma ene muni timba aye adwuma no ma mutwa timba ma mutwi timba cars no ya de went cables na aba sanso na aye hooks na afei shackles nya no ebi ewo aye K Afrane Enterprise enso edemamo transformer oil ye bi aba ebia nenim wo ye waterfo o machine no ope oil ni bi edi aguma kopiem K Afrane Enterprise afei mamo repair fridge nso no ya de oils na aba edi amamo ye wo branch ni mieno ebi ewo aboabo na sane road ya so se ufi aboabo na ekwa opa eye odoni chemasi ye no ho a obehu ye ewo unsa eye benkum so sanso na ufi asane na eba unsa nifa opa eye Akim State University ne ho a na obehu ye wo aboabo anase nei odam patemanu baabi a frɛ 0537 997 412 0537 997 412 uwanu adibiasen so a na sefitamu opa forest no ho a honum na abohu yen 054 288 9071 054 288 9071 na foni ye new adibiase branch no enso edi enkomo na bibia kokama edi amao Festus Enterprise esebra ene open multi TV DSTV Star Times Canal Plus HD Plus anase combo ena ayusu a nya ne Festus Enterprise ma bi no ato bo pima chimda hanyina ya kachipa na oba wonya sadla na terrestrial decoders ani down ma esan abodwam retenten edi amount yewo TV Hisense Asano LG Samsung nya no ebi available Festus Enterprise TV one mount decoder stands ebi aba remote controller TV dia decoder dia ebi available AC yetuntum bi hotspot bi abi bi ato Festus Enterprise afe ebia wo AC o satellite no one from dan de kodon bi wa fix amount fort aba ho fasa ha no bra be se sisa fort no edi amawa wonsan enhia ne biu wo hwe achi akwan a ye ni old chumasi sport no na ebo nhwenim yesan eben shelfling station no achimodan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edin konimoko no moso asen bi kan no yeda gudie mu nsam ehia ene anopamidin Yoshua Kwabena ejenim
Yosef Ajuba Tenenka, Roman Saterate production from afar, Nafi Benito Mali, and so at a machine, Epipian voices no, Egum Amaye. Nano pension samna siensha se MFF MTN FA Cup enso aswaye enram beka kire o senya kopon aduma na se Sunday 6 p.m. no game no enso etodwa na dani enrem na se sei na enram pinfo ekopiem e Legon school mu a na se om de cup no ekokokire pinfo ema bia enso ekoye papa onu kokire pinipa no na vice chancellor edema University of Ghana Legon no ema bia enso ekoye ede ema om no na ketekreku ede nkomakra enso edijaye waso dani eremu ewo Ghana hanum se trophy asomboa na se wasuru ye papa enso MTN FA Cup no efise enye team kuma bia enso ene ebo ehyaase 112 clubs ene se ehyaase every division 2 division 1 ene fe Ghana Premier League teams no ene ekabomu a omukore 112 clubs a ombo MTN FA Cup no ene ti wasanso de tudwasa Nyankopon ayadoma Sunday obi ande ni enremu ewo Legon Park no so na fe 6 p.m. game no enso entodwa Yaguso ejina aya MTN FA Cup ni emu nso Atreman FC wamo ene bofa katano na di ebo ni kwasiada na sa game ni eba so kana shanson say team ba wini MTN FA Cup no kojina Ghana nemu enso all the CAF Confederation Cup na fwa bo na bibia akokama edi amaye CEO edi ma aya bofa katano Alexander Ababio enso akasa edi afa final kwasiada eba so emu oso kopiemu ebo aya bofa katano akachia yade wamo ene nso Atreman Ravino ehonmo supporters no ebi awo sunyane a omo supporting su Atreman ebi nso onsu Atreman supporting bofa kwatano enu ntino obi bia enfreni enchemu ewo Legon Sunday na ibehu eye support papa eneyi na se ebetimi akonkan edama two clubs no enyina because it's a conference Atreman as a referee bia akoda ye ne wo montem kakra enti supporters no hwe se ebetimi ahye wo mona that bragging right no so ye fight me aka and so Atreman so hwe so betimi ahye because the ball league no o mon share da ye so ye nhye wo moda tem bia ye bo 0000 sa enti the supporters no so any abrese they have to get the bragging right and those so Atreman e will share there but most of our supporters be bresu wusunyane enti that bragging right no our supporters are hoping say ahead of Atreman. For the team, the preparation in early. It's na yako ubi hose ebia ubi ema yesika na yamfa mama boy match. And then I make an assembly. The players a car you do mobile 1 month crown. You kwa kutia bibia ebi efriho. Nti bibia the preparation bibia every ntinya fe na yakwa ko show bi so bi mama so ya ansan about match no. We are ready. We are ready. We CEO Edema Bofa Katano Alexander Ababio Nenka Enamoti and Kwesi de Bemus Abrante fan Richard Zikwei and so Ejinemo Elbo final game nibi Edi Ama Bofa Katano. Yenani Efrone Remo and so Dreams FC Asway and Radani and Romana said Dreams FC. Abenya 15 good years a Bobo Kwe and pin for extra TM Bibia and so Ekoye and Mamma and came back Etoja a old place and a new place from Siakai and my Dreams FC Edubani and all and as a head coach and my Dreams FC Bobo Kuno. I have a perfect Abdul Karim Zito what in Komaka and so Edijaye or Bibia Abaso say Andra game Cassia etumi Etoja a old place and all and so Obama Baso say Andra. Amaje penye ebejina mu Asia kan o si Dreams eba ye 15 years ewo Premier League nim eyade emode mbode amabo bi ye papa ebise edani eremu a last season amako Africa amabo Africa ni we no net se moto so mako 9 eniti o si udani eremu o Dreams FC achievement de amanya bi pa. Most of our boys who are outside normally comes down and then we want them to feel the way the family is or they are part of the family. We still bring them together and then we remember ourselves the old days. So that is the essence of playing this, and this is where we started Dreams FC. This is where we started. So we want to come back again to where we started. We shouldn't forget that there was a team called Dreams FC that started to where you are today. So these are some of the essence of why we do this, just to enjoy ourselves. Ever since we entered into the GPL, we only had a problem and we were asked to go back, and the following year we came back. Since then, when we won the G8, we finished 7th. Even with all the load of the CAF Confederation League and then defending the RFA, we were able to be at 11th position, which to me is not bad. Well, when you look at the way we played this CAF Confederation, it wasn't easy for us at all. 15 years, we were able to achieve this. So to me, we don't see ourselves as one of the biggest clubs, but in terms of achievement, I know we've done well.
We ayen commander say head coach Enema Dreams as Bobokono Karim Ayazito and Koma or the Ejano Rieno and a fate Biabokono and so any dia GFA president of Perfect Keto Kreku or the Nkomaka and so Edijaye was 15 years ago and I say I dream probably by the team so Omonte Eboko friend Dreams self Somotiano place I would no Edi Juma Bebre Abe Piemo or Blasters Besia Kan and so Abwa Edia Momona Endra or Tunsa at the from Japan Ebe Boa Bia and Sukoyin to the So I'm happy that when the call came, you turned up, you represented, and you continued a history that you started. All of you here played your parts in the 15-year existence of Dreams FC. If today we are touted as one of the best 4 clubs in the CAF Confederations Cup, credit must also go to you. Because if you didn't play your part, this team would have sunk into oblivion and this team wouldn't have been here. So thank you for all the works, all the hard work that you did in the past. Like Aminu said, you should strive to keep the relationship you have with this family. As far as I know, it's an amazing family. As far as I know, it is a very good family. Keep your relationship with us, keep your relationship with your colleagues, because that's the only way to go. We and so I am commander said GFA player Perfect Keto Kreku Ede Ejaye. Yemfi Ghana Football Association na FMPMO enso Ghana Parliament akache na papa oye kasamafo enso ewo Ghana Parliament no eye papa ni dim ede honorable Agban Babin na wakasa ose ohwe eye Black Stars of Ghana 2 World Cup qualifiers games omo ebo ye no ayade a oye convince pa osi against Mali El Bamako ye kodi nkunim afi o Kumasi Central African Republic eno so no Ghana ye di nkunim eno tin oye convince with the Black Stars ohwe ball afi omo ebo a bibia ekoye nenso ya se okofam 19 baby na odi omo eba se omo kan bom ya na yo ha kese pa eno tin obia nto no boase yenya eye ntobase fama team no ye hye team ni enkran na owo gidie se with support na Black Stars. But I'm very, very convinced our boys are getting it together. And you can even see the difference between the first half and the second half. It takes time to gel. The coaching, the technical play, the styles differ from country to country and from team to team. And so when you get them together like this, there's some difficulty in getting synchronization, telepathy, and it takes time for it to settle. Have you realized the names that you are mentioning, they didn't achieve it in a day. It took a long group of them from the youth growing together to become the stars. So please, let's have patience, let's be tolerant, let's encourage them, let's support the technical team and everybody. And Ghana will once again rise up to the glory of God. To the glory of God, we Speaker of Parliament, Agban Babin. Yenda ni nembe piemu awa timu dan kotokuru as bobo kurume ni komo enso mfama endaro pede dani eremwa nese kasamafo edema timu dan kotokuru as ayo perfeno kateche FIFA na we eno de komo akra enso de beja waso ne nam enkrofo krom no na nam no tietie enkrofo ka sa timu dan kotokuru as bobo konukura esia edampampa waso a ye bomu donkomi ye ton wasi ni kurabia enim de biaja ebisa dani eremwa atim dan kotokuru as no mpenfo anyamadwen se omo eton na omo kwa akosiesie team ni yie na next season bibia enso akokama area mom. In a couple of journalists or more that they predicted Sekutubeko relegation, and in a couple of radio stations that they predicted the almost Sekutubeko relegation, and then Danko Pongandum and a modern ball of Mr. Limford Body as a more part of content crop in the pop coupe or not to make to charge you Kutuku Royal. And a year be at least Kutukuto who can free us and say, yeah, there will be BRC. And since what for the Asan Shashas, they Kutuku Royal stimuli ye tongue, the pouch. So it is a radio station there can say Kutukuru as a sort of this and say the tone team number one. Now Hippa Ben will be an occasion to team and Hippa no can will be obedient that the Akasa Kutukuru as a team here Tombiano, a who rather some at the Caribbean. Yes, sir. So my Hayam, the boy Ligeria, Omunia and the team, Nanesses and Yamu team. Their tongue Kutukuru, Yatrabre. The no Kasi President Baby as a one code this week, next week, of America, now to team, I could physical, the other team, correct one. Yeah, but next is in a solid one power. To be able to say, you see a tongue to Kura as it catch and say, New York at the team say, of what? Yes, and so I need.
One fancy wa osanso ere to aso say ama branch e fan riches ikwo kwada na ni kosi akan enso ma bofo kwata na bobo kuno sa branch and stone na ogusu e kotokura for player ntino e ade omo hwele nim sa branch be dan na ni aremu e wo atim dan kotokura se offer bi amade next season ye bi hu branch e fan riches ikwo so gina mo esi akan ade ma atim dan kotokura bobo kuno. Yes, the Quay, the bona fide property of Kutukura, so Kobo loan. The current tenants, the Quay Bobo Fakwa, a Juma, no one time Yama Kutukura is behind the scenes, and it tells you, say, the Quay Wakumapa, at the Makut. However, Patun say, your bosses in India will be a sound calling for players near yet. They will be by the Quay, no swap and a player, no so far, the Janako Bank, the Quay, a Kutukura player, as a one cover beer, necessary in Obobo. In fact, means got predicted of Obobo Kutukura no more, but the Quay and now of a beer. Is a Kutukura player necessary in Obobo Kutukura. We am commander Sekasama for Adama Chimda Kutukura's Bokuno Katecha Free Fan Como and I'm the Ajano. Yegusu Ejina Kotokura's Bobokono Prince Kwame Dogbe, also a former player. Edema Bobokwa Wundi Ede Aya Kutoku Royals na Mpendie. Yo Sinakan Edema TFA Dubai Rush INA UAE. Division 3 side Asia continent in Emo na ebisa Branton say differences na they playing in Ghana so bobo Ghana na some bobo no what is tibida send a city. The difference between playing outside and playing in Ghana, BBI different, more active professional, facilities, training is quite different. The main one here, pitches, no. Playing in Ghana, pitches now, committee, different pitches like this, no. For me, the first week, the first 2 weeks, now me feeling, now me getting it difficult because about Ghana, your pitches, no, how I will control, no car, you have to take time, and I'm also boss, no BBI movie. Fast so because 2 weeks there now I get it difficult because my bobo dry pitches so so come pitcher my water so that's the difference and I think say scanning so salaries need to different team na because we're in third division I think say we have third division clubs maybe work on muka amuchia better salary than if club your premiership now amuchia good than your premiership now so I think say that's the difference. Inti wey aya former player Adema Achimodan Kotokura's Prince Kwame Dogbe Sinakan Adema TFA Dubai Rush ewo UAE ni nkomo ena ode ejane yakonko phone cross so 2024 Copa American USA na air host Shasia Enra ebewie 14th July 2024 na eyade round 1 group stages games na Enra bako etimi ebaso Argentina amo etna se eche Canada kwomeka ne mu mienu ama Canada entim anti Julian Alvarez enya goal elma Argentina na Fabrantia FN Lutaro Martinez ensu enya goal elma Argentina McAllister na fe Leo Messi na assist sa 2 goals na enyina ene games na twaso ebo aye nondua Ecuador etnase oni Venezuela edi eboni afedu mienu no Peru betnase na oni Chile edi awintamso Heroes no enso eto jana dani erema round 2 no say end of games out on enra esi ekwa Slovenia transfer boy Canada kuma Serbia enso ehye bako Denmark boy Canada ko England enso ehye bako Spain enra omuchi Italy for eyo mo adwuma boy Canada ko a omo atumi antie na nyankopon aduma games akachi no enso eto jwa 1 pm no ade Slovakia etnafi oni Ukraine bo Poland ebetnafi oni Austria bonafi kankane power game no eye nonso ken na Netherlands etnafi and France enso ade amani na yegusu ewa eye Euros ni emu Abranche fan Kylian Mbappe Lothin Abranche sina kandema Alele Bruce France man nanu ada eyade ne hwini ekobuye enu ntino Abranche training na nanse oye nyina no ohye Max na ode eye reporter yensa e kan say training di Abranche betimi ahye Max ne ede ayem na nso match ne di eyade UEFA omo nso so say Max na be hye no say so be hye Max dia say ohye one color na ne Max na hye no France eye flag ene hye no UEFA say sa den de omo nso so be hye Max dia ene red on hye red white on hye white nko a no colors bia ewum Udani Eremo Tottenham was from Brantje your friend Brantje be a friend Rodrigo Bentancur no and as a reporter told us Brantje so can say Bianca band and obey to me and yanini na and as also Brantje friend song you me on the sea kind our Tottenham was pen or since Udani Eremo no chrome Saudi Arabia obi anim ya bako obia so obia na we akwen nsem ya si efino sa Brantje sansensem nsemu no nya de omeso so say bia obetwetwe eboboku a anasem Brantje omusiama kan mu free South Korea man mu no
no ɛne nti ɛde band kɛseɛ ɛbɛkɔ ɛde ma aberanteɛ no Manchester United so mpa aberanteɛ fɛ no Casemiro ne replacement na neɛba no sɛ ɔmawura mu ɛnso wɔbɔkɔ ɛfɛ no West Ham mu aberanteɛ a yɛfɛ no Edson Alvarez Kudus adamfo papa no reporter ɛba no sɛ yɛde United foɔ sɛ aberanteɛ yi ne bɔɔl no deɛ wɔn mfimfini no ɛsɔ nipa yie nti ɔmbɛsa aberanteɛ fɛ no Edson Alvarez. Udani Eremo England Eurosom Queniama and Sedan Koye and Famomo and Ria Omunya Drona no and a head coach no Gary Southgate in Komaka and so Eddie Beja or see or how Namano Munamuna and he said Omunya Brantia fan Kevin Phillips Ewon Fimfian Famono Omunya replacement if it's a Brantia fan a trend Alexander Anoida or then Edna Fimfian Famono and Yaman Koye then so Bibiano baby and it is Omuyanka Gaza Eddie Koye. Memphis yes similar so mo pa branch friend Memphis DP okusi na kan de Atletico Madrid sisi ade o free agent enti no omo hia no and now say song say dey yes abenta kwa kwasere me say okom kuruma omu na manimi ya babo say Gary Bale no okobo bo Asia honum o say ni chi si fom na watwe nipa be say 5 abom o pagya no nipa na sanso gina na ni video o mo say ndi watwe nipa 5 abom still na nipa go say gina na ni here is here now captain in the morning and so to us within your shock cabinet Jenny Joseph Faji Otenenka Roman Ashetero at police show from afar afi Benito Mauli and so pian voice nina edigum emaye it is here captain in the morning obo for the man for to us so ama Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM Ghana adisiye obuoba Ena most ba ko de dance ana say den okay ti your bra kwento afuchi na de sua wem yamfa nto aso mfama na fe yanko yan anima no pay bro for kasa mu say start where you are, use what you have, do what you can. Ya peki inspiration no e di free ata ashe e hono mo e bi say ata ash said we be kan bia. Start where you are, use what you have, do what you can. Simple. Opesa oye bibi wa ho. Entwen se u pesika dan mansan na ade aye. Die kura no fa hyase e wo ba bia wo no a. Afi ya wa famu die. Endra nwumre asem ana me kofie after say me pon adwuma
me ko fie anwumre no I don't know but asem we ba me tirim no say na Yesu Kristo kura mpo a Bible me eti ase se oyo Onyankopɔn ba na oba ye bedai onyame su ene ne ban adi ema yen a yaka nyina adi akira Yesu bibi afri mu no ono ankasa ne papa adwuma no odi mfie miensa ene ono ede ba beye ne famu de wanwie ene wokoye enti ade be enti na ya na enipa bitimi gi niam bi boso enipa bitimi eye omo ho te se ono wonwu ase wokuramu a ote wa afebo listen to me Onyankopɔn ne ba Yesu Kristo mpa a wono adwuma ne ono ne papa dia odi mfie miensa ene ode ba beye ye me ka kosi sen empepere wo ho se chinchina me pese mi nya me ho empepere wo ho se chinchina pese mi si dan me dofo se wa ho ode nso a ye ne nkakra ene ntina no pe wo da chinti de ye ka kire wo ne se start where you are, use what you have, and do what you can. That is it. The other to me aye ire wo ho na ye ni yie ontumi nya nkunu ho merafo adwumanim awareanim efie ho abonten ho babi a wo hu bia no dia wo betumi aye ontumi nya anye den nha wo ho. So start where you are baby a wo no hyase efiri ho na ye nkakra use what you have dia wo no fire and do what you can. Oda chinti ye ne sei hwe na hwe so Onyankopɔn omwayen ana yen kasa nche. Start where you are, do what a friend is saying, use what you have and then do what you can. Eradin kan ho ye da chinti Oda chinti me da si bebre. Okay, the one krata mo boso bra so ye de ema ebre no already ekọ nti nyade a ye be se bre bebre no a the one krata mo boso a e wo se ye de to adwumadi ne so no adaro my be ne sa de ama Star Electronics ese men kan kire wo se ye ba ne fridge, air conditioner, ye ba no television, ye ba no washing machine, decoder type bia, dishes no so type bia ne de brand bia wate ye ba no ho cables no so be hye de ama kama unsa na nsan ensuo no se de ye ne nti no eya na ema yen satellite decoder no yen channels ne tete kɔ ne keka ho mpacho oyi Star Electronics for asutri a omo be bom ho modern de amount tentempa na omo baba be ye ne kama e de amount me pacho se wo pay achi kwan na wabeto TV, fridge, air conditioner na se washing machine, home appliances bia o pese won saka bia yen krabata ne doso atem dan ye ne Ghana Commercial Bank edi animhwe sanso so na akona na bro sign no so ye ne di animhwe e wo ho Star Electronics ye wo yen krabata oyi no de si nchen a NIB adjacent ho no atem dan ha ye wo ho okọ eye asen fosua Mama Doris ne drugstore no e wodom pem kwan ne so no so ye ne di animhwe eya no afresh Star Electronics e wo 0244 1219 87 0244 1219 87 and at 0205 547623 0205 547623 fre sa number yi na yenye wo so afei Pepiasi Ampedu Enterprise oh dansie ne ho niema de ye nyina bagye atum se oba ye mpotem ha no mo a Pepiasi Ampedu Enterprise oye number 1 a omo aka nyina esua no me ba cho Pepiasi Ampedu si enka nkere wo se dansie ho aka de no e free cement no nso brand bi a wate din enei edan a ye kukuru na tele edi sisie ni nyina no womo adaroma omo ama yen cement ya disie ene okọ eye Villaggio edan yi omo pejapejade si eye Accra Mall 37 opa bia side ho ni nyina City House ena afei passport office ai wo sa ampotem ho ni nyina no adaroma eye Ghana cement ai twenty tia friend say gasem no
ɛne yɛde si na gasɛm no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree yɛwɔ gasɛm super plus super cool ɛne yɛwɔ super strong ɛwɔ hɔ nom a ne nyinaa types no ɛkekakeka ho ebi yɛ 42.5R didadida mu a wokɔ a wokyerɛ nea wode kɔ akɔyɛ na yɛama wo ho cement yɛwɔ iron rods nketewa ne akɛseɛ adantɛm yɛba ɛyɛ marine balls no nso a strong ones ɛwɔ hɔ nkyɛnsee de bɔ dan so nea wate din ɛyɛ papa free aluzinc galvanized aluminium IBR ɛna IDT ne nyinaa ɔwɔ bi ɛho aka de accessories no nso onsa betumi aka bi binding wires wire mesh headpan na shovel uyi no si nkyɛn so a ɛwɔ block machines wɔ hɔ ɛna ɛyɛ blocks no nso so yɛtwa bi ɛwɔ hɔ solid ɛna hollow ne nyinaa onsa betumi aka yɛwɔ cars akɛseɛ wɔ hɔ a wotɔ nneɛma no wie a yɛde bɛgum na yɛde akɔgya wɔ a wontua sika yɛhwɛ wo nneɛma no yɛ supply nwea boɔ na quarry dust ɛne nti sɛ wopɛ dansie ho akadeɛ deɛ a na yɛkamfo pɛpiase Ampedu Enterprise ɛna de ama wo akyem ɔdan ne aboabo kwantempɔn so Akim State Junction wobɛhunu yɛn ɛwɔ hɔ saa nso ɛna Jubilee Hospital wobɛhunu yɛn wɔ wɔn nkyɛn hɔ no mo nkwantanim new market no nso yɛne di anim hwɛ akyem so edro kwantempɔn ne so nso yɛne Apiani Junction di anim hwɛ ahwene ase ɛno no wakye ase yɛmfrɛ pɛpiase Ampedu wɔ 0244 166937 0244 166937 and 0208 299 115 0208 299 115 ɛyɛ number abɛfrɛ na pɛpiase Ampedu Enterprise agye so anɔpɛ ma memfa nkyea nkɔma Henry ɔwɔ pɛpiase Ampedu ɔno na ɔyɛ accountant a wɔ hɔ ma mema no akye megye sɛ bibia ɛdeda yie afei Yera John Ampedu no ankasa nso yɛkyia no anɔpɛ yi mpanimfoɔ abɛka me ho wɔ ha no mu a yɛkɔfa da wobɔ nkrataa mɔbɔ soɔ no ɛde ama wo afi apɔ mbɔkɔ deɛ bɔkɔ bɔ nanso nyame adɔ me nso me ho yɛ paa kofi bibia bɔkɔ kofi adwempa anɔpɛ yi mekyia wo nyame adɔ me nso me ho yɛ papaapa enti deɛ mepɛ sɛ ɛne ne sɛ yɛnkɔ straight to ɛyɛ krataa no yɛwie na afei nkɔmmɔ baako mmienu bi wɔ hɔ no mu a ne yɛde atoa so mom yɛnkɔmmra abusuafoɔ yɛama mu nyinaa mo akye asan so ama akɔ aba ɛde aba kasavidi asom pempem agye atomo Ahenkan 93.3 FM so wohwɛ wakyerɛ berɛ no ɛso a abɔ anɔpa nɔnwɔtwe apa ho sima no aduonu de wobɔnka taa wodu abɛdwa soɔ ɛne yɛde ba bɛsom odwumadi a wato din sɛ maakye ɛso na ensam de odi bi aba paa nya asɛm ketewa deɛ ɛdam anim a medi kan ɛde wabɔ awura mu ɛyɛ the informer sɛ nothing but the truth ɛnyɛ bibia sɛ no korɛ no ɛna wɔde ɛnam na watwerɛ wɔ soro nom ɔse red alert na kyerɛ sɛ asɛm na yɛhu ayɛ critical na emu nkyɛmu ni sɛ special prosecutor Orakisi Ajaben yɛse nkurɔfoɔ san so fa ɛpɔ foforɔ menim sɛ first ɛpɔ no ɔmokyekyere yɛ no sɛ afro sɛ afɔle dan flat deɛ a yɛsɛ ɔmo sɛ bɔ pɔ foforɔ sɛ ɔpanyin deɛ ɔmaka sɛ ɔmbɛtunu no ɔboa ɔmbɛm yɛ yidadi ni deɛ ɔyɛ da deɛ ɛbɛyi nadi tiɛ ho asɛm da bɔka ta yi ɛde aba owie yɛ no ana wɔkyerɛ mu sɛ ne kata fɛ tɔ so enum wɔsi nsɛm bi so bobɔ ba ɛndi samanya kuo no ɔmo campaign no ɔbɛnfo alabi ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu sɛde ɔmo seme toto ɔmo nneɛma message ɔmo pɛ sɛ ɔmo ɛde ba abɔnten na ɔmo bɛka kyerɛ Ghanafoɔ ma Ghanafoɔ gyina so to abade ma wɔn ɛne anidie no obuo a ɔmo hwɛ anim sɛ ɛbɛba ɔmo campaign yɛ ne mu ne nyinaa no ɔkyɛm sɛ ɔbɛnfo alabi abɔmɔden agya ogu so akyerɛkyerɛ mu a head of ayi yɛka ne sɛ campaign team no ɛna ɔno nso de nsɛm yi nam na ɛno akyi owie ya no ana wɔde mpanyinfoɔ mmienu bi mfo nyidi aba Ghana yɛma mpanyini na Nana Danko Akufo-Addo akora wɔtuam bi ɛna Nigeria ma mpanyini owura Bola Tinubu wɔno nso mfo nyini ɛwɔ ha wɔtam sɛ Ghana ne Nigeria akua gege sɛ deɛ nyasɛm ketewa o Ghana no ma mu yɛ tema yɛn na ɔso kɔ Nigeria nso so deɛ edi twam ɛsɛ nkɔnkɔde ɔma brɛ ɛso yɛse da
Ala no say you otohwe. Obi o so sabuga. Oye Igbo boy. Hey, I am some 72 years old. Eti no so sam da. Na wasi ori John Dramani Mahama na nani asa bere wo electoral commission su yo. Ma mi je mensa odi na pamfo do mahu amane wo Mahama nsa no. Ya watutu bia mane wo ma bo mo kokko. Se afin pinu ne aduoru nan ne de bu for buto electoral commission mo no musuo. So obeye ade bia ebe wi akire no na afa asumdwe ama ti ehun nsem ya boka tai ede aba enso ewo ha na Christian Council no omo so esre ese 2024 abato no ya hwese eja yebegina niamma pa eja mpanyufo ya yi omo so omo achi omo ti so omo pidibire ni nyina omaye so ahu me nkone nkoto aba ne saa keke nu mo betimi aboa ama yetime yi akandifo a oman no ometimi so asomdi akopie mo bo asase ne so the informer Daily Guide da obokrata no ena mede eto aso yase Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ne kai training ayi na oye ye no yase ye ma wo mu omuso aso pa wo pa omo ankran ye ma mu adwuma ye ma mu nsano adwuma yase training fo ni bia pass out ho asam Ghana and I'm pass out ayi tese kama cry almost graduation okay almost graduation tadi nyina chese o ma page kaya yo fu a chese o ma page o check wiem yenie ya wi apa enye nanse ya no ana ache anche bia nye nanse ya de ya I don't know am so say you 6 months and 3 months back and yes o ma pass out why CCA o ma wi sense anu djuma na se mre ka se chom na nso 3 months kura na enye last month ya mu ebi o mo sha ase wo dem okay to ma pass out unia is I can employment it's self employment okay yeah hey Chrome ha se bejo na ncha no mo aso ne se NDC MPs fo ni nyina da abom atufo sen enhodonti wono mo tutwene baabi kra parliament wo manko parliament anko tenase ya ndi asem bia anya hwe ti yaja omo hodo bia koye nti ene obunyina kotai atufo sen achi ne court nsensem ya na jakpa man of the moment ayi expose mine chese won aje anas adwuma jakpa Richard jakpa ono no so kire se on de waso akuo waso ekun okun kakraka ewo eye owura dame atani general so eho asem da hanom se ambulance case ye omudie hu ahun sensem yasi KNUS vice chancellor ana ono so yamanu 2 years more ya wodidi ni juma eho asem da ya ma me kama ya ne sipes hye no ho afa yiye enche ono mo aso set takpe ena yesi Shelley ayite wonom eye nkofo mienu bi o mo ka ho bi ena ambulance project no wonom sabotage ye wonom eye takra wodwam saa na asem ya yesa ye da hoyi enti ye pe nkofo mienu o mo no mo hyate embongu aset takpe ene Shelley ayite krate edi munchirechiremu agu page 6 unya bra kope bitoy netu munchi Daily Guide anape the new weekend crusading guide the wakata animu ensem enie abusuafo we ne kata fa na toso eduna o cheremu sa osuafo no ana ehwe eye akoni abadie adwumadie ne ntotoye esuo Minister of Transport no owura ofori esiama ana wo cheremu sa o hwe abibremu yanom a eba no eye akwantuo hu senkaya wo se yede nhye bi gu akwan so na ye hyemu kena sade bia bibia so betimi akototototi ho asem na bokratai ede enam se wo fa eye ensuo so akọ se wo fa wiem se wo fa asase so
wɔkyerɛ sɛ ne nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛyɛ ntotoyɛ ɛwɔ ho na agya owura Japan so asɛm no ɛda so da ha o ɛna wɔ sɛ wɔka kyerɛ attorney general sɛ wo deɛ ɔnka no hwee ɔdwen sɛ wanya no wɔne ne mmienu de bɛsie ni paa you do me I do you ɛti ɛno asɛm da ha ɛno nyinaa ne yɛ ambulance ho nsɛm a ɛda asɛndibea na owieyɛ no ɛna wɔbɔ amanneɛ kyerɛ mu sɛ ɔsoafoɔ no ɛna ɛhwɛ nkora ma ne mmarima asetena mu mpuntuo nsɛ nkaeɛ soɔ gender minister ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ saa affirmative action bay no mpanyinfoɔ nkeka nneɛma nsi ani ntɛntɛm so na yɛngye ntum na ɔmo gye die sɛ saa amammerɛ wei ba a ɛbɛboa ama nneɛma nso atumi akɔ ɛyɛ nkan agya kaya yefoɔ nso ho nsɛm nkaeɛ no so da ha o na sɛ nya asɛm ketewa o hwɛ yɛ okay nti no the new oh yeah ɛhɔ deɛ so paa ɛdeɛ gyama 600 ebi adwomo hyɛ ase akyɛ sɛ nip nip sɛ no a ne deɛ yi kɔ yɛ ya sɛ no no a o sɛ mo hyɛ ebi mo hyɛ ase akyɛ oh okay ɛno mo hyɛ ase akyɛ deɛ na sɛ danansia ne commission sɛ dan ne dia fe no ebi mo yɛ no mo yɛ no wɔ bees no so de bees ye bag ne ade no de ye mfa hin bia nsua ye ate omo pass out say asem de pass out e je omo maka de we no otu omo kan so o bosum bia am say omo for 500 o say okay aye say beti me agina nko ade ya ye de nyame ase yanko ma wie o okay abusua ne ma yanto aso da bonkra tamo boswo no na eja yeguso eboboso de ma na we the daily dispatch eno ena mede to aso na yesi imani Africa fo guru baako ya wodi akoten wo imani Africa ku ani mu ono nso kire se NDC for wa mu 24 hour economy no emu na ho nyansa nim nsa baako se nim chese wote ase ente ase a se de o ya we de anadwo na de torch ena ehwehwe kwan uni light mpo na we de anadwo dasuo mu ne ye de torch light ena ehwehwe kwan de ena chese nyoma munye kura imani Africa fo guru kro no ena ya brighter right guru ayate to ye guru ayate ai munna ho tangible I want to say yo yate si ebehwe ne ebeto aba no na muntaka ene Haruna Idrusu yeso wo mudi anyira wo campaign NDC for campaign team matimi ayi asorofo mienu afirim krata asam odi aba no ntia se ama NDC omo soro ho no monto mo ho ase bute na abukashi kra bute wamuntu mo ho ase kra se guru fo mienu omo na ase mo guru nya de otosoro ho no guru fo mienu e NDC abanyokuo imu Haruna Idrusu kane minority leader eni muntaka eba ne se na mu yi obumu free campaign team ti yase tension amanto osoro ho pa no ofofo no se omonte ase na America jejeme eho asam etua ha yase omde nkofo ne nkontabuo ne yekoya chidie 1979 yase Ghana na se ne na economy ene Ghana mamuo ni sitie no ho asam ya tweragu ha asojafo sa bre na asojafo na eruli Ghana ti upe history akan enana peya na wakwa akope the daily dispatch na ja wehu asojafo aban ene 1979 de esi abusuafo daily post da bokrata no emu amane bonnie na owura John Dramani Mahama na akasa yo we kura de chese yentam kase no woka anu wo chese nyame ye na dom na Ghana for 7 December ne so yakwato abanya ayato commission baba bobo se the winner is John Dramani Mahama wasiye Ghana for no bi aka na koma to no yem sa bre no wonya ebe swai pe so odi o man so a enuoma wodo a akoso na nado dan kwa kufu da mamuamu
na sabi previous titru o man asase na aban yi mu mpanyifo bi ni mu tabiri fa kuntuna ase jeje fa o so obehwe na ni nyina ye mu hwehwemu to obi anka na koma ntona mde mu hia nse mbeto abadama no mutuma na saa ha wi obehwe na wode nani adi akiri te mu nsem eno no na wo kire mu se Chief Justice Maame Gertrude Tokonu na aja owura Kisibu Aten ane asemu Kisibu Aten kro ya aka Paul Adujamfi wane eye owura ablakwa kezi no ya si wotemuafo asem no hye ne nsa CJ aka che ne se ja wonfa onhwe na nsem no nkata asem nyina no on hand over ai Justice Jimefe se anwa no aha etie ho asem da bokrata yi ade aba ene enya asem ketwa owura Martin Pebu so na ekasa yo wo drese sabre die amamu ewo mu no sabre no one day one scandal government ni ewo mu no nti da kuru bia scandal ba akokọ da kuru bia obeti se so obi andi sika obi abo video meja pade ekọ hey Martin no ba me pane we no won so anye sadi wo ye no abani se san won so anye ne saa wonya se ba ku bi na minim no so won so de ne ekisi saa mbwa ana ekusi ana ekisi papa ya na okasa bebrebe wo saa sector reforms wo baabi no na kwese onu so no kusi buafo political hwe papa we yi lawyer isi accounting gabi ayedo na say amani post ndi post wasuma ho afia ma wie daily post yanko abusia ma yamfa we nto aso ya di the daily searchlight ana eto aso na owura Johnson akuamwa asi edumfoni eda papa ni ho fepa handsome man pa ono na ya auditor general ewo Ghana hanum sei ya enkofo sikasam ne de ekokoso nyina audit hwehwem ni ade enkofo adi sika hwehwem dodom ene wo mafum ni nyina otimi doso mu ehu saso ye we wo mudwuma mu di no ebekum Ghana be sei na ya sesa ya toa ne dwubadie so no eho ansama ye bebre se papa yi ye ma no dibre no enko nanim no onto aso enye nadwuma anasa de he eho asam aba ya kratai ede emu nsam ba chese storm pa ehum kese pa na tse ebobo ko se mu hu gina ya ade ne time aso ana eho asam edanum se kratai ede aba na yasi bogus NI before po bi o makọ akoye bi o mu se na po ne omo pe no so ma ye survey bi a omo se delegate for ne yada na po eno a ye feel no angaza ye check no angaza na po nie ba wo oh okay na po nie but you numbo that doesn't a music student a music student now was shine no ne ya to be na pompu nie na ne ba umia okay yasi question aba ho sa bogos po no amokoye ne nipa he wo so mo chi nipa be 200 and something busebuso mo delegate for wana mo pe no na mo so mo pe na po obi nsusu challenge ewa hanum secretary edimu nsem aba na yesi John Dramani Mahama bodyguard ensunsu yesutu se wakọ akwoto ahye Tescon organizer so ya chese the other hide yetimi se plaster bono no hospital ni mu nyina plaster no omde fam ho ma no chen le wen wansusu omwe wansusu am buy plaster na antale ho eni anya asem kuma akra kratai edimu nsem aba Ghana Bar Association for nso no wura kujo kire se eka bi omutuatua sika bi omutuatua ansa na wabakuo ni mu no sa de ro mo hwe no mo tetete so na entimi emboa kratai
emu nsɛm kakra me de bɛba ɛno no wei ɛyɛ the daily searchlight. The Chronicle the Bokra Tanimu Amanibo Enye abusuafoɔ na gender minister de yɛdika de amada da sɛ wɔ campaign hwɛ ne mu sɛ affirmative action bill no yɛbɛgye atum no ɛho asɛm ɛda ha na okyerɛ mu sɛ kuro yɛ de yi onyame akwan asɛmuni kuro wow onyame akwan drivers union for ana omu kyerɛ mu sɛ baby adru ometri sana de akopie mu wɔ chief of staff akwan so baby adru de bi adru no omu se omu srɛ Dr. Bawomia sɛ ne running mate no ɔma ne nyɛ ɔbaa ai onyame akwan drivers union for and almost so campaign bi aboa said ye be ya ibenya oba as a running mate tie ho asem le oboka tedi aba ne chese nyasem keto daily so chronicle wo twamfonyi no ehya ni nyina wo twani nyina aba yellow ai adio ba ko e kan kwa so ye di kan de aba dada enti ba ko pe na me fafim onyame akwan fo de no we ya akwan kire no me maba omi a de ani so onyame akwan yankwa abusuya me di the daily graphic bosu kena no etwaso daily graphic truth and accuracy every day one also den sam aba magdan nso na ne no nso so kyerɛkyerɛ ne nsɛmu shipping hu dwumadie ɔsɛ Africa ha sei ɔsɛ ya ɛfa ya ho adwene yɛtimi ship nioma ne logistics ne ade no e oni ɛho asɛm da hanom sei magdan wasom na no kansem na enche hanom wanso eyesi Bishop Dogbe ono nso aka kira aban ne se aban no ndwudwu na beti kakra na wonya nioma hodo betimi abo ama ohwo aba kuro mu yi betimi aba fom na nipa ebre aban no ntu ne hu nsi ho atu hu ache sunsum no ani akandie mapa sunsum onda na di se ne be ya hawa ye kwom no adwobro obeba na bidi brother ne ye twa ye chimpire dodo ade ebusuya yesi Ghana for 7.3 million ena ye ka sei ohia ne wo mo ko ye ku adwo ka ho 7.3 million o ka ho so dia ye die o ka ho na me ka ho 7.3 million Ghanaians face poverty me dia ne ya ho kire ye me he dia ho kire ahoche ne brofo enya no ani o si da bi ohia ndia no ode ohia no ode 7.3 you don't ga da me dia ne ho kire adio eni pa 7 million opepem so ai aban we aban de enya nanado se nya aban we nko a nya nanado nko apenso se wan jirim se nanado da bi se GSS for Ghana Statistical Service for na di report aba da ben no mo de bai oh so mo de ayi o mo kunta do mbu na yi bia enya ban kunta bufo na e ka se ono ha na o se ya de wo ho dada asa wo ba want mi amba ya ho hwe ya se nyo oh afia se o ka sa wa anya fe o se o mo ma nkyerechirem se bia ade no kra bia bekonkwa na so ate ebi anana ba na nenam 10 million na bia yesi ebi mu kura nya school papa enko na ni kura hu school dan se si hoda apomode o yare ya otiti nu na se ayi se o mu ye bi minister Pedro akohwe education minister wa twitwa se na ribe hinfo mo kwan ye ne be hin ai so mu adan se mu gina na so de health services won some to say employment so won to say I'm batch on my daily graphic yes ai asama na aka ye de anka ye mo boy ai ne be hin for do mo sheda nya yi sa yes ye si chip kama de amaye yes ya no for say nwom na si ye nti so be komisi pa ma nipa kuma kwaja ya so de ka sabi mpredu asa ka fra cho mo ye kokwe cho mo nye aka nwuram isi nkura na ja ya hwe ho
ne be for do mo bi the Ghanaian Times the most authoritative newspaper that Obaka Tane ka say o chemu say sisi ya pom din ya hwe ye ne de aban de no wo yare na so wo kɔ hɔ na unya koduru ani asi wo kɔ collab fansa guuti anya sanso ntempa na no pe ba bia adu ani akyere so obenya eye private hospital bi na wakɔ hwe umpom dia fine sanse wo mo lab wo mo ye adwuma hɔ no omo kyerɛ mu sɛ aban aye na adwen sɛ nani ate no mso beta fie o laboratory technicians no nyina akɔtena fie omso omo nkɔ adwuma nyese nkrɔfo a ensusu akosuma yalsa bia omo pepomdin no enya asɛm ketwa na hwan na ɛbɛhwɛ wo ti enwo asɛm no enu achi o kyerɛ mu sɛ ɛma maako empim mienu ahanum ne aduosia 2560 ana sabisabi mpaduasa kyerɛ ba mawuo de ne nsa nyunu gu so toto omo so saa tabro maako de omo kɔ na ne nyina ne sɛ saa kokram yade eto no fom yi eno ene ade a edi eye sabisabi kafracho ma dodo na awu nti enwo akwa hia sɛ wo sɛ yɛhwɛ ne yade yani enso so ekɔ hɔ na yɛhwɛ boa Dr. Wiafe Adey enaja wo kyerɛkyerɛ nsɛmu de mayi enu achi no wo kyerɛ mu sɛ obenfo ebo toxin ena ono so ekasa yi o kyerɛ sɛ de normal sibi kɔ no sɛ ya hwɛ ne apɛkwa bi so na yɛ ne ankasa yɛtɛku ne yɛsempo ne nkapre na yɛgyegye sɛ toɔ no yamya ne yankɔ ho na yambie ma fo dodo na ntua bi na ya anje amfa mo man ho bla ne yɛbɛkɔ so ayɛ asrɛfoɔ saa yɛbɛsrɛsrɛ saa sa ne yɛdidi tie ho asɛm the book tell you about the Ghanaian Times amane board nam eno no nanyin Edinho ebe mre asemo tika yenyane o ebe mre nyame nti bibia be mre na ajekta nyame nti bibia be kama anopa ma ye mo maame Professor Akosia Dixon okọ KNUST ona oye vice chancellor wo ho omampani assign amano another extra term into 2 years by 2026 and our Professor Akosia Dixon Professor Dr. Akosia Dixon ne post bebe wie say vice chancellor or KNUST enti maame utiri nkwan o yankopon kan ho ma ne mo kwan saa no aya na eye nikasem nikasem se mo kwan mo ram hye wo mo aka no nso nkran na afie ma no nso amo nso ye kase mo nkogege ball sika na mo de hihye mo dan ase itimi wia na mo wira fim ho kra se yi wia mo no awurade nka mo nyina akoma na o se samna kamanti o se ma o me yade ma ni bi nso ye kase wo mo kɔ hɛ ball so a omo timi gigi hu sika de ko hye wo mo dem na yiwia omo kura omo hu no wo mo nso entwe won hu fi wo mo akwambɔne ho na awurade nam so etumi ehyira won me ma announcement wo Presby Sunday enti ye mo ma me eye Dixon abaso waya ade wonyere ne ho nso na omu nyina nso dia ohye onkran Professor Nana Jane Opoku Agima nso ne oyo ba odi kan a oba be ye vice chancellor enti maye mo maame nso abaso na ono nso ye ne nkasa ho brasie mu anopa yi se yesere no saa akuti yabɔ nketenkete no enye wonya botre ye yi running mate de manoa wan hwe ya obeya na wakoka kwan mu because uni makuti abo nchen osono maro na se adwuma ndie ne mera enti wo wa hyase ntem na hwe ya na wa bre ntem jon ye ka say it is possible a na so wo bakuti afa ho so ho oba na se obo omadwuma o se adwuma we dia more dry na me ka say wan hwe ya na wa bre ntem dabi oba bakuti oba bre
She. Who's a Juma we no I am. Me say. Ema wunhia be ma ono so ni makuti abo ho. Eya. Odi awotena ho. Oba so bo akutia. Ado. Ono na ni achi mi krampo kan sem be. Odi e. Chese wo fa ha esa. Ba dia me ka cha ni se onya botre no ahia no abre ntem. Blood. Because how many months na aka? Oh, aka be 5 o. 5 na wo firi ase abo akutia sa abre. Wa hwe obebre o. She. Usimuntem na buso no. She. Enti ye besra no akutia bon ketenkete no de won hwe no won twe ne hu firi mu. Na oh yes. No obi bobi ni obi ka jenzo onyai. Obi be ma ketenkete. Be ma. Nyo na jase. Etam ne singlet bu ne kon. Ha? Na so. Okay. But yes, Rema no. Also, will be catch us. It is possible. We be say dear him bia. It is possible. Say combat doing ne. No correct. Usuba ya uda ne die. It is possible. So one we are mobile. And also he ye na nando mo a. One more picket ya den ya see investment. Ye catch them say it is possible. No so. No money say it is possible, so I better want to be a demonstration. It is possible. Oh yes, I can't say baby. And into my men say, Ubi ba won che be catch say it is possible. Bisan say we near the him bia. It is possible say the economy ne kon one hwe ya boss be you wedi. Because o he no abra obetu na dwuma mu. It is possible. It is possible say o girlfriend betimi agya wo ama broken heart ahia wo kwan. It is possible. It is possible. It is possible so say one hwe ade mati opoku prempe ya amoni din ni akobo din foforo. Hey, I know. It is possible. It is possible say Ghana for the come ebufuo ni ani bre ebeto aba de atia bawumia. It is possible. It is possible. So say maami Professor Jina na opoku agimane Yira Mahama. You better not for bet tia or many more din ya tosso. It is possible. It will be possible. And it is possible. No more can we be so say. Go to position. Oh, where near dear him be. Now so mamuchiri. It will be a chirimu de suit on one whims and caprices. To what also trans ya now so what check exactly. In TB I mean so it is possible say I'm pesa mi chirimufa. So I say many NDC for and can be no counter attack. It is possible na musumu di na mu. It is possible. It is possible say nkrofo ye tisue baby o mo de do ye drui. Mo sa mo to aso a mo be hema tafere. We say 20. It is possible. When papa mo be aba every for the go 16 I say next 4 years 20. Hey. That's not okay. Ara wonim. Baby a dollar na dru no. Na say baburu so. It is possible. Hey. Aja bo 4 to 15. It is possible. Next 4 years. It is 20. It is possible. 50. It is possible. It is possible. I love you. It is possible say abo kwan ya be yi a ensuo ato ama ya atachi. It is possible say na efiada. Enti baby amatie si na say ya tie si. It is possible say yenye ele de ato abawie. It is possible. It is possible so say Yeraba umia ne running mate no or che na cha wo che no ahwe no okoyi no na oba no ma anya omo niam yi. It is possible so ye beto abatia wo. It is possible. Running mate no o che wo mon kan kire no. So I say ayi nana de say oyi ne be osana mu ho August mu ho kra. Nti onu so be yi ne de osana. Say onu so be yi ne de osana. Say o ya emra. But you have to look at the dynamics. Me dey be ameka. Because running nense. Yeah. Na nu mu nsem. Yeah. Nti Yesu na nu mu nsem. Ene yegina so ye de kasa yi. Nti opani babomia. Ono na nu mu nsem. Ene ye compile apopa ho ne abam na tie. Nazo nya zadi a go bia so ye be no bia de abo. Eyi tie bebo tapes. Ti wo bia de ho. Era me kan tie bebo tapes. Nti ye ba ne ahwe de otie one ho a na ni beje. So on the wadi kan was say on mo boy na bibi ya ye no. Na na ra ho. Because on one kasa na kan ye say
if you have the ideas for 8 years, Mami must have voice, no. And I'm a bobako. Oh, and I'm a bobako. Now I represent me, I'm doing. I did what I did few last minute. And I'm a voice in a back. Do with the Kamuyan come ye. So as the first year, man, and son away to me a tree at the Akobos assassin. 2016 on all catch John Mahama say. Say, oh, ideas in fear. In fear, what ideas went to me and find your way. Then you also see a 2 abandonment will be more. A mammy more ENT voice in the back when near can you be winning out to not yet in Kakra. I ask some more. And then you bet 8 years, you know. See, Nipadi, a giant be out to be on the boom. Na eka kra ye tie ayin so na so ayi wanti mi anya ni nyina so we de kura hwen kura wo mo anu mu nsem no eno ha ne ye beba mo ye mamuru enfi covid ne Russia Ukraine nti na ebetie baako so we are ready am yenkotie no a ewra ba wo mi anu mu nsem nti we di ba wo mi anu mu nsem ho adanse. Why? You knew the plan that could work for the economy and be successful. Why haven't you implemented that plan in 8 years? Why? You knew the plan that could work for the economy and be successful. Why haven't you implemented that plan in 8 years? Why? You knew the plan that could work for the economy and be successful. Why haven't you implemented that plan in 8 years? Why? Nti we ya hobrase yakasa ye bi so opani no anopai. Se nyame adom. Professor Akabi pa. Ensam dia opani na keka bi o man yi mu. Why? Nti ono no so onti ase se. Because I'm too big. Nyame adom wo sabio nyansa ne nimde a wobetumi e de atoto amasika semo aye kama mfie nwotwe question ni obisa John Mahama wo na onim sese de nsu ye no sa na wi abaye na obisa John Mahama se onim nyansa ene nimde kwan obefa so atoto amasika semo na aye kama ye de mfie nwotwe ene de yama no ade na wamfa anya adwuma ama Ghana fo nyina ho anto no na so anya 8 years ye kire mu aba akanka saa mu a ne opani ne kan ye no mfa so watena so mfie sen fie wotwe ono so ko mfie nwotwe so nkwadro ne ono head of ono de enyo no a ono advice or mate na say na dem na no nya sa question mfa ma president to president na say mama no ntra so 8 years mama ntra so 8 years and I make us NDC tena so 8 years said the fear can ono was referring to the fact that NDC atena so 8 years and I know what can answer me you say question no it wonim so why vice president ya I don't know misa ata mumu questions no so misa ata na so bisa question na misa ata onim so betimi aye ho adwuma. If you knew no amisa ata no obisa na John Mahama yes. Mahama nti ye kan political dishonesty a obi ti baabi no obo ne hwene a asekere no o kan we ye ne o china no o kan bibi foforo ade ne dane a o pese o kire mu ade e man krofo ti asese ono no de ne ye soronko but o ye dan a e asem dada no ane da so ate ho nti opani ni voice ne ye bebo agumu a na ne atie se de nti ama ase ye twentwen so ne se e se omunya omo team no to omunya team ni wie no on your marks get set prene ba na afei enwom no so ye de ahyas baby obenante obeku akoduru bia no de senka we ye okoye greetings yi owia na mo nso so mo de mo kwa mo nkasa mo ko pa aboboa no baabi na ma so honso no na ono a opani no a edi ono ane ho adanse ni etie onipa na numu asem ene ade bebu no aten ya kan se unyiri ya men se
Sir John Mahama ka kyerɛ wɔn. Say those boys and girls, none of them have come near the presidency before. So you can't advise someone who has been president and who is president. And until say obe kohon. Untumi nka ho asɛm nwie. So what you say? Until say obe kohon untumi nka ho asɛm nwie. Yɛte ha yɛ kasa yi. Obi imagine say okay, me te ha, oboba te ha, efia te ha, we te ha. Imagination. Na no nche say that is the reality. Wo studio ha. And into until so be studio no akɔ hɛ de wo hɔ no. O kasa na wanya abotre. Omo kan nsɛm o. Ni ebe bon so atie. Enye omwa. Na hwan ya? O say a political. Do kombo kra say mo say ebe ye 11 CD. Tu ni na do mo kon. Ene do kon 5 CD. Ba say voice no so wɔ hɔ no mo. Minnim die ntia me kɔfa ye raba wo mi aba ye. Na na do kasa nyina ototo na basa o. Okay. So onyansafo ba wo mi. Ene do kunu ye to ne sen. Me ba. Ene wakɔfa dynamic ba wo mi aba. So omra mesiesie ye economy no na economy ni ntimi emfa dwuma emfa mbra Ghana fo ene ti de ka kire mo se mo nto aba ne ma yen yo mo mpusi osoro no no mfa no nko Jubilee House ho ba ku ya na oka ene ye nyina pion osoro na ko Jubilee sidi na ye say hata ene sidi no aye sen hata from hata to hatu ene ye sidi ene onyam ni sidi nim ba ko say boy ene ye nyina ye yi ani ene ye ka de guitar ho asem ye nyina ye yi ani o ma bo udin ne ma frɛw dan na samoa mi be nya kukuduro ne de economy ahye wonsa ene wa pack economy na hye dem ene anam de guitar ho ena mo mfa stia ne ma me stia nsu bi kura wo wo twidi akoduru he ene dollar ni gina sen net bend economy head of economic mo bi ankeka ni biri sem mfa nkyere mpanimfo no mo di ho agro dodo wo kura o ma ka chim kasa ene dodo ono na etwie ene dollar ni gina sen 15 to 16 cedis it wo twen ni biri ben wo di se nyansa no a wo kan de abeboa yen asem a obi sa John Mahama bire bi ene se wo nimde no a ade na mfie nwotwe wanfa anya adwuma nti na ye bisa ono nso so ana ye bisa de nye ye ebe ye ade ne nyi mfie nwotwe nie mo ya se de ne ma ye din o man Ghana mu ha ukokuro mu a se wo pese wo hunu se Ghana ye din a kodwem kodwem anti na ya me koba na me ese na monti ase no se kodwem edwom nya kura o ye beta na ye kan wi fe se bia mo ha hamani aka se mo kodwem ne ko hunu Ghana tebia endra me ye ya ntos ha manya bia nto ntos meanwhile planting for food and jobs here sika ye de call ho no mo a yembe hyew o yembe hyew eduru ba bi na ayi minister mu a oso abode efiri ekurase no de begun kan no oton is it not a failed minister who will do that na mo wonyansa no a mo se ye nwu ansa first year na mam ye di stia na ma wansa abra ukura tu wabra ukura stia nim is asem we wan ye kire mu kire ma ne ti ase ye de ma na ntia ye no aso abeka ni waje sa sem we wan na wo kire mu kire na obeti ase so awu su se wuni ahoɔden nyina nso bo so me nso ayetua wo ka o e wo se ebisa se sika na wo gina adwuma bɛn na waye se e wo se wugya akatua no kopim bread stia na bɛ hyɛ wo nsa no fra se agi mama mai mai den no ka so den de be che kra so okay nka tuani etutum light bill way aden otu omani man mai den obi kra be ka so sabi omaya ye ohia mai onim sane ya kreska cause unya kreska na de akoye bibi foforo o ye ayi nyame ya wadom na unya corruption so mfa so a eno ne yemfrɛ no links o
you are not principled. Nkofo ni bebiri no omo kasa no corruption. Boss no odi na chi no akɔwie sika no ano de abrew. Ɛne wo anya bi di. Mu hia ye no mo a. Tie o. Se mu hia ye no mo a. Party bi ba ban mu yitimi ne de face so. Mu hia ya mu nsalutu yen. Se party ti akonwa so na ne de afe so. Uhia no a uhia obi o te sa salutu no. Because opportunities bebre ya na o nsem na wo. But one ne de face so feel say woni na fa. Enti no mu a wo kra. Enti se utimi survival as nsem churoni a utimi ni aban de si agan a. I was say a salutu for 8 years. Said ye kasa say ya na kasa abepem. Ensesan ye. You see aka 6 months. Ya de. Ya kasa say ya kan okra kire wo mo a emfie nwotwe ne ekomi. And it is a college ni bi frɛ no be ye eya na ya ma werɛ ho ensamtwerɛfo nka minim samtwerɛ ni ono otie no. Minim samtwerɛ ni a wotie no. Na akoko tie MP boys ni MP girls de a ene na wo na wo ye wo ho. Tie nsamtwerɛfo mo ka no kra de akyerɛ wo. For 8 years ni ese na meme kasa. E de kyerɛ aban se ya na makasa abepem sa abre. Mu ha bi oman no akwakuduro. Oman afa de mmerewa ne nkwakura esie sika a agye so mo koye ho pekete ansa na impanimfo atie wom. Eno kra yemu awon. Omako 3 times so say. Yemu awon. Pani bia from say ye maame no ne papa nom. Yensu ye nyi be ye ba betom. Oni bi enti omumu a because sika omo starchi. Wa starchi sika no. Enti okotena fia oni obedi. Enti wonwen kwakorabo ene mrewa bom. Emrewe from no bisa omo e pekete wo hoyi. Ne bisa omo so musika na yesen. Politician small boy bitimi atie ni. E de ama won. Yet ye ma omo ye we na mpanimfo senior citizens e di yawo a. O ka so man be ko nanim. No. Enye yeda. E ka sa Ghana no nye ya amafo ntiase. Enye bibia o. Enye si said o man ye peni. Si o man ye timbi. Enti e de na ke ka so o man nye ye. Mrewafo enwu kan ho asemi. Ono abrewa. Wa wie sika no. Na omukra mu pay esen. Na wo sugu tiri so o man be da yi. E na omaboabo omo pay no nketenkete no. Omaboabo anu na omo de akoye investment. Fanisi kama no a. Age so oba abrewa. Maame ba akọ se me kwa de sika no me hia mfa nya hwe me pedi ato aduro because me ba pension yare enko a intimi pesika de ato aduro madura san me nana ba akọ te me nchen so ne maame ne papa omo abrabo nya yi omo beja akola na to me so abrewa intimi jisika ni bia me de ato aduro na me de ato aduane na me de bia hwe me nana yi o te me nchen me nya wa usika onya so obi sika de che wa usika na say ye wonimdie ni nyansa age say di stiare de ma wansa hwese de opani di wo ho adanse ansa na ode wo ba entu ko anim ko ka chan so e nimdie a me nso me de ba ni a onyi ntum o twa am ye nyina ye de eti akopem ansa na no kure we nim nyina wo ho no mo a o sima me hwe wani mu nka nkyere wo because dien o ho ofe wanya papa yebe kamu no credit akire wo o man no aso obi akoma ntoni yam yebe kamu no credit akire ya onti no enko see the better way ni say unamwa na unya kwan bia no watu na yekoka o kan say no opese o san betweam DC di wuram ne ehun say ampa ye neutral and this o kan wan twen DC enwuram di anchese ne o kan o ye DC ni but ayenye bia ye sori hwan na ojeje yeto Joma ha mo ojeje Ghana photo NDC wan NDC ni bi MC your word na ha NDC ni etidi enti na o se NDC ni na me kan PP dia me nkotwe NDC enso mram na na di say me neutral o ye comparison ya mama to me logic we ne free hefa Ghana pen ye dwune sha One I want to me say logic we ne free one ojeje yeto you can only say this NDC ba bem na me kasa ne dane a and I can tell me say sa brantie no oka wo ho but me said a free brank of better na akonwa so
say ya ne yakasa 2016 Joma Hama bre so Mrs. Sehui anka ayi man conference en oh just am frɛ Kwame Kunto o CMPP fo abraibo yen so ma braibo hwan nti yen ka no kre mo politics amoye nti ze nwa se obi a ka no kre biem ye be ka no kre ndi a kyerɛ wo ye bre nti mo amo ben opani no mo kan kyerɛ no ya bre o ya bre pa mo kan kyerɛ se Ghana fo bre Ketawia omo mre because sikata afie ta bank yeah bro serious like so no on want to be sikata afie ta bank ko dwam ne kokko he de e koso ho enya kura de bia meka so dan ya ti frempon e na aboa ye kakra frempon e kan nkrofo e be ne den enka enya kura o because ukobu se mo bag wo frempon ho wo be kwa bonten no ni atum kura ti kwa papa we ko ton je ne ento so anke mo be to e kakra si aka chen so on fa bi kura amra because onu na so mu kakra wo be kwa na yi wan si bi afiso no 50 pesos bi afiso kenya kura Kenya. Oko kan ye be ye na no e ko ne na mo dan dwum ye this guy say ye ho. Ene no mo mpena no mo no e mo yire no mo me no ano e metunton ne mani bi asem ono no ti dwari mu kan no. No no ayi bi. Mpena fo ne. Ye ma ye mpena ye nhye ye mpena no ne ye yire no mu dwa no mo mra metun bi. Ne ayi bi. Obo in this case no. Adura mo ton no odan ha endura na me ka kire ayi 22 cedis. Oko wenchi omo ton 30 cedis. Wenchi achim wenchi ha. Omo ton 20 ahe. 22. Omo ton wenchi 30 cedis. Say mo kwanya na say ka be de ko ho. Ori fa drone. Ababu kromia ade ba ko. Mitimi ton aboabo ha 6 cedi. Ye kan say aboabo ya meton 8 cedi mekọ asene na bi 6 cedi. Asani 6 na hanbi. Hamuma obe. Yes. Come here. Say ye ni pani bia odi ani mo odandan ne ma se da bi. Mo memfa we mfa ha. Mo memfa we nra ha. Afi adwadifo no so ye so masene. Se odwade ni betoto ne ma so bumbum na no so bre. Because obi enu mo obedi dwa so oboka. Untimi complaining so. Untimi. Si waso ahụ akọtena odan adwai mu. Se me de me Mother Christmas. Enti mo meje nkore me moka. Debi. But ye can excruciating increment. Abnormal increment. Sadia 22. Outrageous increment. Ye hear penny bi obe control dia mayen. Edien. Ode no ko abete ne lolo fe no. Da ade ba ko pe no. Na dia aka na beton no. Ena no na ye opani mu first year ne mame. Asem a on kan say wonti ase die nti a peja ne ma buo mu sa vice president no nu susu dwetire ne me ya kuma na obo fori amanfo vice president a onu place call a na wo mu campaign on na mui enya call ba akopɛ no ye na ayifu yi sika yi omo tua kakra ma won training for so say first year ne manansa enti call no ye no ayitua training for 3 months no nefiri he eno ne this year ne manansa no munya mfa man no by we ono you see no tactical idea nche ni botom ska well some do mutumi ye kwan ye aban kwan ye kura okwabana ni timi tam ho credit soa si apampam mu se mi botom ska na ye Midim bottom scan ma yidi amom so mo fanya kwan on kire mu nkire so owi obekọje na de amodi omo ye ho ade asemu ede be kra asem ni se ukoda kete so na de cha na yem kra asem obonti mi na o se na pa se ubeda pa ma ho ato me am timi da me na mi timi na che se asha no dos ni pa no so ubone kede abeda serious ubone kede obeda ade achia na uyem because we da ho bibi anso nko bibi ama eni ma mu ayire tawe enya kura enya baby atemudin ye was 6 months mu na ye 21st June and so we have ka say hwe kura mpo nsi Ghana yeah the problem ni na say obo ye ne
yen ni ama omo anya sa akonya no mo ye sa ye o man man yeso so mo so too much MPP ni NDC for mo keka nkyere wo mo yeso so mo so me de ya wo mitumi ya wo mitumi for ben for na gase ama mutumi no yeso so mo so too much no say ye na adwuma ye de ama no wono wo ye soafo na sede ne say wono no mom na e wo so wo be som wo nya wo na wo so ye kwa de ye san pa ne ho chew yes ehimfu yi hunhunu ne ya wo ye enti yewura mampani we de ye srew ade ye yo mampani wa sede me sremo mo ma mitumi no ngoko somo na fe ye de ama asasumyen ya eno so yisi yewura we de adawro ma ye kwan no yewura ye ninsuo ye wa bra wo na wutwa ne ka wo to na wo de be ye titi ya kanu manya be o mdey o kanu o manya tu so ma otumi no tu bi an kire wo se men so no so panin no men so no so saday we ya so panin for so too much wo ya wa tutia no o tutia no no akotena afie yes we nyankopon ya adom a na June ya ka bo so mi nsia MMDC fu emoma ma betiri so we ye we mo fra me nkasa da o be ye forma radio ben so ne ye fra mo akokasa radio ben so ubenya pa cha okra so ye mfiu radio ben so ne ye fra mo akokasa aka wo 6 months o be ye forma me din obo ba ne nsesa e ba bia me gina yi ya hanam da so gina wo na ye de forma e be to so wa hu ye kwampa ye nche won biom no se da wa pegu dem nya forma money oh ye nyina ha dua ko ani se mo freda munya ya ra dai sika gudi dem ya forma money nti oni forma cash oni forma cash na ebe so akobu hu akonta ya forma for mu tem pesika wonu anya media forma no nya dia pesika o ko na sika kemu a o ba wa ba be ka kire nsi en kan forma cash etu omo ye gaga me we mo frɛ me nkasa 6 months pe o be forma aka 6 months na 6 months na kwampo amani nyankopon se ye ni amu ye kwampo kra no ye ntwa so obi ntwa so obi akra mesen ne nkwa no so dey fine ogwa what was o dey fine oh me tisa de na am de ne madwawu mo first year ne ma me mo first year ye di stia ne ma wansa na wo be nye nyankofo am mo defend we are making say kwahwe possible konfo edi atem ka mu ni wo mu fie ho I say possible possible say u wi anu akoto fu price a wo pe bugum o duru anu akoto bugum o party card ne chira o do party one pp card ne chira na ebu mu ya ba ina wo e bugum u wi anu atu ka na akopoa ada ya ye frame prof me dey prof di ye me na o prof you ada ya frame ye frame prof me ne ayi odan no hi no fu nyina uncle no Russia Ukraine eti mu ngum ni ebu agum uwi anu atukọ odi matemu wi a ento siri mi nyina ekoto ba ko 5 cedis baby onu wo sika bebre enti sika no so tadam tabank sa uyi a enkan hu o era ne me so me kan say so yanso de enkete moge no me ko bu hu akonta also de tadam ta bank no so me ko bu hu akonta ebrebe enti de wase yen ne say e wase ye hwe ye hu yie because obre bibribe nyina echi na woni sa ankrofo yi esa akoburu nsam je mu a wa beregu adana ho ka bibi say so owo ni nyamai te nyamai ne de era ka so owo ni nyamai ne de ye bebo bra obra na wo no so se odi se wetiri mu se dia wo ye bia bebu hu akonta so ya se na monte so obi kura ti mi de kwase mu ma miska na mi wu kura me pepe wo bebu hu akonta onu obo onu sa no onu wonu awie wonu obu ni wo bu nkonta awie wonu ka register opedi eye serious o ya busua mu na ye benya professor we eni ye benya minister we eni ye benya president we enya sa je no jatu okeke no akọ baby obekwa de emfa no ho na so metimi adibone ko mutimi nya sa obabom trimu po eno na mi bisa me ho se omo a omo ewu ekọ no a ye nim wo mo no
also mo beka bibi kire yen and so it is not possible. I know it is not possible. But we miati we yani bube fu pa. Emfa oko kana ni jonkuma ko ye nan ko aba na jonkuma e ga me de jonkuma no ka de jonkuma no ka de ka o meka hwenjere me anko won kasa nkyere maami sisiri ya bena pa nom won mo akaka ho no planting for food and jobs for nko won mo nyina nkasa buja fo baby am we e ga sam kituo ade munim na mo ya krofo ne sa na mo ba mo so be yesi o na u be na u se na so yesi mi bro na ko aka no that me guys wo be there. It is possible. It is possible say wo bre ba sa ne dia o se kenya me nyank mo se ke wo ye akọ obi ehun kakra bi e de kire wo kakra ne wo ba wo ba ka wa ba bo besesa nka wu kakra bi na wa hwe de e be koso na wa bra ba wo boy ne yetwa ne mfoni a kire wo ena ye de tumi share wo nsa ena wo ka kire nkrofo se omo nko bro sa brante ne sa ge no nka e be twa ne nyina de a kire wo ye du djuma kakra na ke bia ye ja mo aba ati asefo asase so bajo mpa mo asem information center ayi mu mi enfancy na me de that's it okay the time no conti I hope so you besa mi chia chia na yenko ma mi chia greetings ma mi chia oboyima yankopon hia ne pa na onya ne kese bibia wo hwiri bia yankopon enhye na nem. Okay, Wezo say it is possible I'll be the next president by next year, so everything is possible. Unfortunately amfanidi anka ho. I like your vim and your energy and your confidence. Ewurade emani mrebu mfama ho oba no abaye omampani a entwense yem first year ma wansa why ni obetumi aye bia no waye Ewurade nkan ho ye na ne ye homra ye ba ye to aso e de ama ho. It is possible break in here koi team we ma yen ye ba na this tia na ma yen Adwo we just many who dance and mejo man for proper. Me tre hunchu capsules. Abada why maka na be kare ni o. Hunchu capsules e wo hon mo a. Entre ma prostate enye kese me hawo. Omanfo amodun so tentem. Mo amodun so so a ne mo ya mo ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Bodun so so ne mo hihye no. Obo ana dun so no kra mu apan bienu na ya bese no ho. Obi so hon mo a. Dun so de tenten wan kan ho kra no ya dun so gu no ho. Ebi so dun so no kra twetwesi. Sa man hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nua no mo ma. Ya ma ne hunu ba ko ye fichi kro mu nsem. Na me sei Araba Bazen pills aje me pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichira. Wa ya sitimi hwe wo sa na wo ho meti. Eto da bia emoja nitimi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwesi. Ebi so kwa de emakra. Emoja nitimi ni mu afusa ne yie. Eto da wo kwa kra mpo no sa no ho kani be hia. Wo no ni afichi kro mu ha won kaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba Bazen pills. Araba Bazen. Ena be ma wa your best man na opese wo ye no. Odan ko LB Amuafo. Na twumesi Kennedy Drug Store. Well Green Pharmacy. Mama Doris wa Asenfosu. Francis Mensah wa Asenfosu. Frank and Doctor Pharmacy wa Esekuba Dobembra kwa. Anebutu afre Kurumpe for 0504906665 and 0545906665. I was built to be the best, number one and nothing less. The European soccer season is over, and Ahenkan Maakye Shim Awabo, your front desk, no other form. Forms a free, affiliation fee, a 300 Ghana cedis. And Massa Kwenya we empower who na Ampire na Ega, and Nigen, Jama, Momombe, Kromubaya Dankasa, the sports team of Ahenkan 93.3 FM, Ebestom Group BM, near the live commentary Abramo, Wamra, Yesi Sakai. Now, look at the Jama section, look at the Eguno, over the Ahenkan FM Intertown Football Gala. Ebeye there. Na some person register so number be friend 0241 512388 0241 512388. Enyumakua eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala Abramo and Kampong Football Academy. Soccer at its best. Frames Oil. Energy
on the go. Asanso Furniture. So whoop furniture papa a new fee. Downwook Enterprise. Say eba hardware one cranin important dia oteso and Casa Fabrics. Whoop fabrics papa a pump na for tower and one and Casa Angel Bakery. A pano show pano dead del. St. Philip's Enterprise. Enter the penny nerve and a vitamin. A Gianni Casa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Eba fe bay. Eba yan piso. Cache bay. Stand up. Hey, Efia, me hu wache papa. Bra, na nse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea. Anka sa brei adibone. Ado we na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni padua mu gyan na so yie. Na sanya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni padua mu. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni padua mu no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Sano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edu de edre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia woton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta dedaso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. FDA age adwade nkratoi atom. Yes. Ofona na bribia kunana opumpuni ayaboafo odini mfafuo mu akoten osrebo osachira yesene so dade akodi mensem akua mu awisia wo maduasa no san kwaje abayan asura piesie ofori beye man brempon obobesia che osagifo amotiofo pani adini mfrinshi aduonunum aprobo no ekopie benkumam ne santi da sebra ofosukwa bi aye bi ahwe otreso he asabre ohwe ekrese benkum he ato safre benkumman nananum ane ahemafo ane benkumman nyina ase munya mumotwe yemfa ani jeni ahukika sonko enhia otema ewura ewo efiada edi yanim 21st June 2024 ewo atem background esekese so ebre no ye anopa no ndu brem osagifo amotofo pani benkumman ma wa frishapo benkumman ma moni yo ahnewa moni yo gronto Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Sima aduonu enso ena agba pa no pa nonkron ehoma ache. Eno ni djumadi ni din ofre me obuoba ofori amanfo. Yeda so atia kunwa kase mu a ye di djumadi ho chia me dia ma we din eda so ne ma ache. Station ni din di Ahenkan 93.3 FM. Yabetwa so na fei ya dedi aka nyina atwa so kama Afrakoma Community Hospital semen kanche wa no pay se umpum edodo ope ayaresa fuari kire mu Afrakoma Community Hospital o eye enkran aniti mu amu amasaman mu amuwo eye pokuase mu wo samsam fisi doburu shiponteli ene ne mpotem ho nyina no mu fuma ni kire mu ewo Afrakoma Community Hospital amasaman Stadium Junction udru hono mu taxi rank no Catchum say o kwa Afrakoma Community Hospital. Omo do obeko omo department ni nyina bi o hono doctors ne nurses midwives e wo ho unimo obi a etwo etete no a hania no e pa cho fa ne ko na omunyi mfemfiri ho mfama no 0597005963 0597005963 o fresh anamba na ombejo so ye be kwa homa ne so na ye ni Urura Clement Akolo Only a communications officer Edima African Parliamentary Network. Yeneno enkwatwetwe nkomo Eja Clement oti enka Ahenkan FM suni ma che. Mejusumiya. Pachon pumboko. Correction kakra di Parliamentary Network Africa. Parliamentary Network Africa. Africa, yeah. Okay, yeda se papa ne sa NCC no wadaro ma we de ye ba wo nchen ya ye nante se tiawa minority omo accuse majority for say adwuma waso omo yesemra hye bedwamfo no omo nye omo gya to ho a na omo di omo presidential candidate achi na campaign na womo eye
ebinom so kyerɛ sɛ minority for no ɔmo ankasa kɔ akɔ brɛwuo ne so mpafe nam san sɛ wɔn nso so da court bɛkɔ asetena no ɔmo so ɔmo deɛ abiri bi a bɛkɔ asetena no parliament adwuma wɔ hɔ koraa na ɔmo bɛgya ato hɔ akɔ adan a yɛ persecute wɔn enua deɛ afanu mmienu ɛyɛ yɛn parliament na mo nso yɛba no parliament ɛne ho nkɔmɔdie ho ntotoeɛ a mo abene mu no mo hunu ne sɛn na mo ano yie wɔ ho yɛ dɛn. Yo, me da sibebre niya. Asem de eno na wo de call eto no, wo de call ye no. De afenu mienu nyina eye wo parliament no. Enya de a yeni je ho. Enya de a ye foaso. Na Ghana foaso 8 min foaso. The san said den ma je be jafo no, ye omo se omo nko di anemu ewo ma je be jwa. Na yin shi Emma Ghana man nyina na yenyina about over 30 million people yenyina ntimi enko emashebika emani yeyi you know eya na a drew after every 4 years no yekoto aba eyi popo bi so mo fi anan ewo emashebika fi tuhwemu a edwuma omo koye wo emashebika fi no enyo omo dwuma eye dwuma omo ye edi amaye ahye mra edi amaye because se uti could be so announced baby, not many who are Yama in Kototin. Then we must go back to the old days of the wild data, Meridian to be a TBT be a so I want to say now. So you see a shemra am my home because he nipa and nipa de a papa, you know, and Kofu in Kosea and I know more and shemra my. Na the ecoso na saying enya dia ewo eniso say majority omo ye majority from majority because omo wo nipa dodo no ewo mbashe bejefi nti omo wo 138 members ewo mbashe bejefi ena edom kuma no so no omo wo 137 ewo mbashe bejefi because of this hang parliament, we know are very close. Now, Argentina, a drew a mare, as I say, in Kofua, you almost say, almost share 9 a war, and I should be the feeling. Or more do my own dream, no more pay, a year the almost pay. Juma, as I say, and come your mind, almost your mind. Minority here the same thing, majority here the same thing. But it is one of power. Majority yes, the government of the day. More you might be brave or no my some year and sana the parliament goes to an end because Ushima Kabe 6 months now parliament will the 8th parliament a call a year. Now Ushima so I say never be war parliament a year now almost now you call the next parliament. It said at the only now more you know. So much I say could do and no say feel Takaka come you as a so much should be in the next parliament. Now Shuma, you were a map baku over 85. I want legislative agenda so among you with baku 85. Now instruments ni sanyamano CI ni sanyamano ni na krapo enkanwo e na question time ewo member ewo mbashebejefi eya dia mbashebejuafo no eye on behalf of the constituency because say bia issue emba ewo obi mpeso so anase oni electricity anase bibi koye ewo omo area eno na omo mbashebejani a final question. Edema minister Kwa or Shasadi and so. No, baby, ya no, but you be the say. I didn't see now, way and couldn't said the Bayer minister in the Niba Ban also. And answer Obama, Timamufono, Anya, Chechi, a free, Yamana, Koso, and answer Uncle Ye, a war, Peswan so. Over 20,000 questions, a one, Omun, and Yamushi. Now, bills need no, it be
parliament bill ni sign them bebre how many wajuma you know first of all it say Argentina majority for no say minority for say because of security leader Tuesday and Thursday say fair no for anything court boycott until say court na san ombeba we are 138 members. Argentina majority cannot marshal the quorum because quorum in parliament 275 member parliament 91.6. If you can't now one you need 92 members, only 92 members to form a quorum. It is a more 138 members. Why can't you organize a quorum? Why can't you form a quorum of 92 members of a Semunia Brepa say Mupasimu Juma Emaye? Because agenda na a Kosovo parliament is the government of the day, is the government business. It's in a war leader of government business. So the majority leader is the leader of government business. On no okay, Nyama a Kosovo Ema government I want that should be. Why can't you marshal 92 members to do your work? Minority there, almost pay a coin about baby about the shaman. It's in a almost crap on almost pay some of the. It is a new macro now no a favor or mumpo. It's marshal yourself. But we hear more almost no they are doing other things. Almost campaign Omudi Flatberry, Eddie Omo personal things, personal things. In the Fiano, and by Timamufono, and a jamu in Filfi. Ubian Cafe and Chubia. It's in the AFL say, the Ecosuo and Mashe Bugafino, and Kuyi, na majority Nankasano, Usha, Omo Paba, Omankasano, I say, Omini and that. Just say I say I found one woman who saw the card and baby in your position and Yabeko. And I also know Yama people who some bills I sank on pass on the Sanyaman. Our moon, it's me now, and it's yesterday. You need a Dagia say, some of these bills, any Sika, any Yamaya say there are some of these bills. It's just a night parliament, not about the should be no enya idea a way in school. Now minority forms no almost form because muso ye mamu ejuma some bambaye e won ba shebegefi. Most of the questions na e bisha e wo parliament no. Of course, majority form the omo maban e na wo so. It no omo intend bisha questions. But questions no more no every minority for honum. Because mumu nya ban it is not a begin cost wise. Someone will be sure a band ministers. Say, I didn't know me area move road no own. It is no one as soon they cry almost to pass. That questions no we need the DHC. Then no, I say no, Nanka questions ever honoma and say Omubabe answer. Now, so no, not Omu court meeting, almost almost Nyambambe answers our questions. If it's our questions, they are told, they are shelved. Until say another time there will be another opportunity to do that. Which means say anka answers na epe what anyaman. Anka yen sabe kana watchina endra no. Okay. Ba shebe jafo no. Enya dia to enisu ewo kromo. All right. Irama yen na sene mfensi ha no na yen hwe days ahead no said the event be amfo dini ensamra eno me bon komo da se anopai. All right, Ura Clement Akolo or your communications officer at the Parliamentary Network Africa and Coaching and Comono. Yabetwa so at the amount na ODI Electronics say no a share Udi Media Network no ase see and cancha so ope a year TV, air conditioner, fridge, deep freezer, washing machine and as a rice cooker for any chili one or one wow kama. ODI Electronics say usika sam enya enwie pay kra no a de wenya no fabra e fa brabetua fa ade no a wo pen betua half ne yemfa half no fa nka ho
ɛyɛ akyire enti nkakra woni beba ho so TV na wopɛ wonsa kan ya keka ho bia no na wonsa kan pacho yɛwɔ MTTD ɛno no wakyem ɔdan yɛ ne post station na edi animhwɛ 0550900600 Jubilee Hospital ɛnso sɛ wapɔmuden ɛyɛ ade a ɛho hia ne paa ne nti bra no wɔnhwɛw ɛdwoda kɔpem dwoda abiri bia wobɛkɔ hɔ no na ayaresa ɛkɔ so dendenden mepakyɛw sɛ ɛyɛ gyina hɔ no agya ayaresa yɛgye wato hɔ no ne ɛka ho nyina fo ani kyerɛ mu ɛwɔ Jubilee Hospital na ɔmohwɛ mo a wo kama Jubilee ɛwɔ akyem ɔdan ne aboabo kwantempon yi ɛso amantra twene kɛseɛ no so na ɔmo wɔ 0244575799 ɛna 0241784645 yɛmfrɛ wɔn wɔ saa number no ɛso from Point Enterprise no sɛ provisions no deɛ ne nyinaa woba wo nsa ɛbɛka wo deɛ cosmetics no nso saa nsuo ɛna drinks no nso so nsa bɛka ne nyinaa ebi wokɔ nkwantani mu a yɛnkrabata no bi wɔ hɔ home appliances bi a wopɛ TV ne neɛ ɛka ho no kɔ a wo nsa bɛka saa nso ɛna woba ɛyɛ Mandarina Hotel aseɛ hɔ a wɔ hɔ wofiri hɔ nso a Canadian Bank dan kɛseɛ ni ma wɔ hɔ Absa Bank no wabɛbie nkrabata bi a ɔne ne di animhwɛ wɔ mobile bepɔ no hɔ no a wo foforo bepɔ no a 24/7 wɔ hɔ no mu a ɔtɔn adeɛ 0244897525 0206473953 ɛyɛ number wobɛfrɛ Yesumo Herbal Center ɛso so di Kumi Herbal Tea ne di aba ɔde boa yɛn Kumi Herbal Tea ne boost your immune system ama yɛnya ahoɔden na yɛako atia nyarewa ahodoɔ a na tete ne padua no mepacho anopa bi afa tea bag ne ba kotu nsuo hye emu simadu ko dunum entem na wanom anwumre wadidi awi a wokoda nso no ayɛ ne saa pinfo abatan ene wɔmo a ɛma mo banufo afei mmɔfra mo nyanya mfinhyia du mepacho ma mo mfa Kumi Herbal Tea no ebi na na twumasi amoafo chini ba ne Kennedy wachim dan bra Joe ne bra ya nso wɔso edu ɛna bosome pharmacy nso saa wɔfa yawo bra Mike ewa achia se kedefo okokwaku amu aho woni obi o maware mfie bebreni a wo ho ayeden infertility, hepatitis B, low sperm count, fibroid, ulcer, wani ohwade ahunu ne yi anase BP tetewo, HIV o mmema ye akofom a mepacho mu nyina mo frɛ Dr. Paul Kumi na omwa mo 0248716402 0248716402 0503785656 o friend number na obejo so old up concert trading eso so de enokodoko de ebro ne emro wode ni nyina de aba ensuo nso na wo pa wo ni nyina ebi enti bia adwumadie bia ba fie ya badin to engagement bi ayie bi na ba fie na wankasa na wo ye birthday party bi ena de edomo aba na pesa wo som ahoho a ensuo ne ho niema ne de yenko old up concert trading na ontumi emoa yen ne de no oton no atufuo buo mu a eye kama pa o supply eye kasa preko product ahodo bi te sa Lomo K20 Black Rock tonic wine dry gin ene ne ka ho Belaqua Vortic Specialized Vena opewe no nyina bia mepacho achim manso owo so mills no ben pa wo ho sanso na crossing oni Otula Game Information Center e wo Polo Bicycle Repairer echire ho no ena edi enmuhwe 0549530462 0534708142 o fresa number we ya obeje wo so mepacho ma minko studio B na yemfa nkomatwetwe we enhyehye so emfa emawo Ghana National Fire Service wo mon krabata a ewo achim odan hanomo mpanimfo ewo ho no na efia da bia se de ye no no mbeka yen ho na yedi eye ejahyehye ne kwan ye befa so a ye betwe yen ho efiri ho enkomo opani a ya na etan wo mpanimfo mpa etan no mhia wa hanomo ye owura amponsa antwi ena owura ampedu Patrick wo mo ewo fie hanomo anopa ya ye no mo bonkomo mpanimfo mamo machi bi mu ayenua ejoso na madaro mamu mpumbo de na me yadom bibia boko ye de radio asenti we de yen sebre ye bekoso na ene enkomo ne education wo ho a e wo setiefo nso ete no madaro ma wo de adom yen wacho da wase ne wadwumfo ni ane etiefo nyina da wase da nyankopɔn so se wa mo yakonya se ne nso ene ebusuafo emeka samfa eja se ne de bia ye ba ye church adwuma afa service ye di no
rescue eka yadwuma ho sɛ obi akɔ atoronche mu ase nsu afɔ bi atobulem eka wonte ne no yɛpɛsɛ yɛhwɛ electrical shock. Okay. Electrical shock sɛ ayerem kanea ana sɛ ayerem kanea akyi obi a kwan a yɛfa so a yɛbɛtumi agye nipa korɔ no ana sɛ yɛbɛtumi agye nipa na yɛnsa bɛtumi aka ne nkwa ti mimi de mɛfam na kyɛ mi nuam so nso de bi atoa so. Okay. Sɛ ayerem kanea akyi obi a yɛka sɛ ayerem kanea ana sɛ deɛ electricity ahoɔden no ɛwom waya electricity ahoɔden no ɛwom sɛ naked ana sɛ ho no da hɔ no mu a waya na ɛwɔ ho na rɔba da ɛwɔ ho no ɛfiri ho a na bɛka waya no nko a nipa no ho kana ana sɛ nipa no ho fam na ana sɛ kyi nipa na nipa no ɛbɛtumi afirim ana sɛ obɛtumi adidam deɛ di kan sɛ ɛma nipa no ɛfɛ bi cardiac arrest nipa no koma no ɛsiisi ɛnyɛ adwuma biom ɛna de to biom so yɛ muscle contraction ɛno so asɛ udompe no asɛ atwitwa asisi ɛna bends utimi ɛhyehye ɛna numerous or triggering ɛno so akɔyɛ sɛ unte asɛ woni padua no unti baabi nka asɛ baabi ɛnyɛ adwuma asɛ de pane akɔ wɔ asɛ unte sɛ bibi woni padua no asɛ wonsani hɔ asɛ wonan ni hɔ yɛsɛ ka sɛ asensen uhu sɛnia woni padua no asɛ akwa no ebi ni hɔ no ɛna difficulty in breathing ɛba nso a ɛden sɛ nipa no ɛbɛtumi ahome sɛ ayerem kanea no ɛkyena ɛden sɛ nipa no ɛbɛtumi ahome nti yɛbɛhwɛ ɛkwan so a ɛde saa adoma causes of electrical shock deɛ di kan ɛyɛ ɔhaw a ɛwɔ yɛn wires ho sɛ wires no bu wɔ hɔ no mu a ɔhaw ɛwɔ ho anaasɛ fault wɔ ho anaasɛ bu wɔ koraa insulators no afiri ho ɛno ɛyɛ one sɛ nipa no ho kana ɛbɛtumi de aba ɛna two nso yɛ exposure of power lines sɛ na meka no sɛ wire no bu wɔ hɔ no mu a sɛ wire bi a woyɛ sɛ wo solid tape no deɛ ɛyɛ naked no ɛsɛ wo solid no ɛna deɛ ɛyɛ naked koraa no so ada sɛ wobɛsesa no anaasɛ wode bɛfa pipe mu sɛ yɛwɔ surface type and a conduit type na sɛ wode wire na afa pipe mu sɛ wire ne ɛmfa pipe mu na sɛ yɛ surface type no sɛ ɛho bɛda ho a ɛbɛtumi de nipa ho ka ɛbɛtumi de shock aba nti ɛnoma wei na anɔpɛ yɛpɛ sɛ ne atiafoɔ nso ɛkyɛ. Okay, yɛate yɛda ase papa sɛ watwe adwene de asi ɛno no ɛso nti yɛbɛfiri wɔ hɔ nom ne yɛaba yɛnwua bɛma amponsa ɛnso so ɛso. Okay, nti ɔpɛni nso fa kakra ka ho fama yɛn. Normally yɛhwɛ cause of electrical shock no bi ɛwɔ yɛ fie ɛmpem bebe ne yesu kettles ɛna no an yesu ne sayema no obu ha ɔman yesu na ɛma tɔtɔtɔ ɛwɔ kettle nim nti tama ɛbɛhuru no ebi bɛpete agu baabi a electrical cables no wɔ no ɔkɔ akɔdum na sɛ kɔtu afim no nsu no bi hɔ ebi ana wɔn hyɛn paboa na anya kɔsi nsu no onya si nsu no because enya contact to the electrical unit no ahoɔden na ɛwɔ electrical no mutumi fa nsu na ayɛ asomu nisa asomu sa na isi da sɛ ma sa bens na me boss ka no ma bens ana sɛ be ma sa cardiac arrest ni bi no nisa da bia no sɛ ye make sure sɛ use kettle no or volume nti ye ma kettle ni nso ni ma tototo because e boil pe no e be de e be tutu okay sɛ o man ye one third level no a enye map pepe na we jai okay e kwan a sɛ hu a e ma bi de engu fam ana yen hwɛ ma if you so mode nails obu a obu say obese o plug ade 2 pins no be share 3 pins in it say your head side no so de ade bi wo na ebie neutral ene eye life no to so apɛ any substance bia ebu obefa no na dadoa ebu a pin yɛsi ne tinu ayi no de awo sa et nti wo de wo na etinya contact you create me the atre no mu nyina atre yes metal spoon fork ano no de aye se no yen hwɛ sa nyama na yinsisi ano kwan it's in my day, in your really my day. Am I in electrical shock? After the young power lines and Casangasa, who was in the dine or power line, I say, a power line, and easy for home market Siena, and now a human was seen the dine was here, and she said, you are dear friend Arkin. I tell you, where you know, say a kabuma, a kabum pen, a pepper jack, say normally, things a process, some sound be. The kabums and then now refreshing to your. Maybe your house roofer because house roof near there metal na there and say nya contact to it now earth wires near pen na ma order ni na be electrified and that time say on circular so building company it's near there efa
nti yɛbɛ advice man ko phone si omo dan ɛwɔ yes power lines okay okay na esa nyama ne bi after yɛnhwɛ friends saying obu an fie no wires no say na boss kind o say yɛwɔ wire na ya wire afa edan ni mu ana wire na ya wire edan ani nti the wire edan ni mu no normally the five tubes mu nti we call bath house ya wire obu an light switch o for na wire nefa the fa tube mu inside nti one fa tube mu a who drive to sometime na building na set me then it become wet. So I say the wet na it mean ya contact to the electrical cable na nso na won so nti me then electrify. Ti advice say oh ya dan afa wire na afa dan ni mu a make sure so better tubes na then what the wire na the afam na dey gum ana yen so a ye wire surface no so no ye wire so make sure say me emane fa fam a be contact what nsuo I said they are extra because bath house there heading him so the nsuo aduma na because so sanya man yenhwe all right but a footwo we no in as much as say omo sisi wo mo dan no ye be ka de a kire wo mo no don't you also think say yenya sa electrical cables contractors so hwan for electricians na ya no mo yes adwuma no na ye no mo kasa because obi ho no obi si dan oni any knowledge about it ne dey so sika will provide keke and don't you think that your channel energy need the call no be is good say ye any way for no so kasa so we sure nyanko pardon my standard board for asset farm microphobia or waya eno mani nyina wi a or machine a or detect ehun say we are not correct enti omo app no kra ho as a wo app na odan ha obehu omo ye certified abana mo ho kwan say e wo say omo waya edan mutumi nkrata e wo say mutumi waya edan ana say o kiosk bi ana say store bi a aban mo mutumi krata say say nipa no etumi e waya nti say nipa de ono waya nyina wi a o fidi a o de kire hu say o haw bia ni adwumadie na odi ni mu nti say nipa no e wo ho nti contractor so eya we nti aka say e ma mo na say bia abafu ye ma muti nkoso a ukọ electricity company ha no mo a ombenya certified people no e dey ma na watimi ahwe wu fina ma na ntimi amfa ato rent bia ama na yenya wa kwantu no wa ne de wanhwe ya we kwa akobọ ka na o kan so no obu ha won say metal cable no e ma sa to tube o say tube na minister le fafa musa ame fafa musa nti na say gen electricians for na yen musu advice wo o say we educated on that field say we electrician energy commission ide a commission say what they certify into one we are certified no and koye shadow work mobi say because also need skent no advice because mu na yes certified electricians we na mo ko adwen ba ko say one to tube na yeye ma wa and only akono be fan iska say dey na beto tube no but obi ko fa actually koye ma na and still na be ko so okay all right inti ene yen focus ni nyina no ewo said ye enyina mo nkane atumi shock yen ne ekoko fade ba ene ekwan ye befa so ye betwe ye ho afiri ho nti mo ama ya te ase se ye hunu naked wire bia se edenam ye dan ho ana se nam dan ni mu e wo se ntempa ye tuso ana mo ne ye de hye droben bi mu kata so na ankofa o haw bi amfa amma mo akyerɛkyerɛ nioma se ya ndidi ya mo kan so ebetumi aba ya tu omfo a won antie ye hu se obi electricity a shock no wakakura gina ho a ye ne ho hwe enyi den na wonye no amono mu ho first aid yo weda se first no na se ayem kan ya echi obi a obi ho na de wo mafun akobọ nipa na ayem kan na kyen no obo ne sa se nipa no so wanwu a obedi ni dem enti de enti ne sa akonya wo ho a ba bia meter na saturation wo no obetime adum no udum na ahoden no afirim okay nti nipa na nkasa be wire afiri ade na ache ne ho na mu mempe ade bi emfa nkobọ no eni nipa na edem ebiom obepe ade bi a tese ade dua a eye dry anasa homa emfa ne se koko fo wa homa bi wo ho no mo eno okoye so a se wo twen wo nkwa ho safety fe kwaso wo ntimi anje ho a untimi engine pa no tise wo kan nipa na ayem kan na che na unso be chew eni tise wo ni akonya ro be du me so se meter na wo be pe ahoma no koko ahoma no tise ahoma ewu okay ensuo emfam se ayem kan no ntimi mfam enti wo be to ahye nipa no
say achine say fa no say abato ama so nipa nebo okay na watwe no watwe no so utmetwi for na no free bi CPR na do sabe mimi an kokko udu mimi akọ checks in the post na hwe say home a u checks na bia ye korata afi na udi nipa no akọ yalesabia na watimi agi nipa no okay empe be reminim say just me for dia yes say can you shock why yes omo msusu science na say good class sometimes wo mu a I say unya some shocks bi kakra na kenya woni pedua menim say sa shock no a omo kan electrical shock difference wo mebri sa ho to say shock one say sometimes obi kro be wu a ye wo okọ hospital ye wade mi no ketwe ani sa na ye ma no ye won limit eno no indi nipa ne dem but electrical shock we na yedi kan ball ne cause him say etima cardiac arrest that's why come to me it's diabetes na we any quick response bia from any trained or certified doctor bia put me there I lost your life science for one shock na o kan nye electricity shock oh I see what is that transformer shock aso mu a o person who nyampa oh okay I see normally no say shock na ye kan shock na chobi na uni de bia fire service any ambulance normal man in term farm yes because yeah bana see that you after ECG for come so mundum can you hold 19 say power hold 9 they off okay that one there you can body with the person but we no afraid for this phone can na there's any unya emergency team there ultima is the authority so we can because of their reason to can but yeah no mudi sound juma so and I say me boss can normally this only hwe kona usuru krampo na woman na kai urabo nipa no won say wa nti ba ko e the fat ha o the fan nchen nche se ba kwa so ba ko no me pia na den at form since the ball ko the ball na yes ni den the building united I den SCZ na mu pia na hwe form yi se na ti kon so betumi ahwe ho akofa yi abawa na ko bu ne spine yes nti o de pia no o di pia no o di pia say nipa me nu wa den e wo ti ada o pia no o mo be so because onya di contact na abreki circuit into have different lady esonu mu yes okay wa watare ko ehye okura no bucket car watare no share no betumi ayi shirt no betumi ayi I say Ghana friend me Ghana yi egu mi o to she ni palisi ya okay no watch no watch ni pana about so but de hu hia ne say eso o hwe say power no wadum no power no wadum no okay all right yeda ase mema mo de mo nsemu ya etwa to kra de man ba ma me fa we emfamu ansame da se Ahenkan FM Intertown Football Gala no abusua ba so dendenden enti utie me aboabo dance ne manso across odan kwanta achiase suedru swabe suedru abena sene ne kenke ka ho me pa chew ba bia wo bia wote yenka monkeka mo humom na munyi 18-man squad na mo form mra mesi akan no ebi emfaso a wo we no so no doso yen botaye tie nyame adom Kempon Academy ye won panimfo wo hono mo a ye kasa a wo mususu tie enti ye tena se bisa se kwan ba ne ye befa so a sa kwan kase no a yenya no ye betumi a cha ma ye manfo e won potem anso etimi nya so mfaso ene ti ne de ye football competition e de hye so ene ti wo boaboa wo na nso baby na wo bebo na wotiri yie na scouting team no scout no mo de wo kọ Kempon Academy ho a kakra wani beba ho so no mo de watu kwan free Ghana ha o mo djuma o mo die no o mo train wo no mo de o mo atu kwan free Ghana ha fa wo hyem na emwa wo ye wi a ye bema branded jersey trophy so e ka ho bi a ne nyina no eye emfasode a wo benya wo se wo de ho ba be hyem ebi o be pick forms na ye free na emom o kire sampa wani abre no wo betua 300 Ghana cedis as a team enya individual nte bi a team no a Team Kobe K on betia 300 cedis ebe cover o munyina 0241512388 0241512388 free sa number na se Ibrahim kan from adwuma mu ha na be ginchirimu no ne a chain we okay nti ma main company for ho na yempra preche ne enso so company for eno mu ofie ha no mo ye wura Ampadu Patrick oya assistant divisional fire officer grade 1 and afi fireman ora amponsen twinso eka ho ebi ewa ha empedifo ye so ensem we that's it esra say obi biala obenya sa haw no ombomo ne say onya firi ho a obekọ yaresabia esan say basa enuma bebre akwan bebre tochima anasa o ha ba ho nti basa so ma ho ya ha
na akɔ ayarasabea ne yɛtumi hwɛ sɛ biribia de no akɔ ma no afei nso mɔbɔden sɛ adeɛ bi a wode ayam kanea ɛyɛ no hwɛ sɛ onsa ho awo nsuo eni onsa ho a wodi besum anase baabi a wowɔ no nsuo ni hɔ a wogyina nsum a wobɛsum a betumi de ɔhaw awopa nti stobre yɛnyɛ ahwɛyie na mfa ɔhaw ne amane amra yɛn okay ɛgya yɛnti yɛwɛ oboni bɛka ɔsɛ safety first yɛma yɛni da hɔ bibia bebia no yɛndwe ho negative aspect positive aspect ntim sɛ ɔkɔ plug adeɛ a the negative aspect no dwe ho mɔ okay na hu sɛ adeɛ wei deɛ mekɔ yɛ no safe kyɛn sɛ menya so dɛn ɛmfa so nti yɛbɔ mpaeɛ ne sɛ ma yɛnte electrical shock because recently yɛakɔ 2 emergencies na electrical shock ɛwɔ dɛn ya nti ne yɛfa saa topic sɛ yɛbɛtreat sɛ na akɔfo bɛnya ho nimdeɛ alright yɛn nso yɛda mo ase papaapa mokɔ ana moakyia commander nso ama yɛn na yɛada mo ase sɛ mobɛka yɛn ho ɛfia da bia nyame yɛ adom adasɛ ne nso yɛbɛsɛ hyia na ball no yɛtumi ba bi oh yes mutumi ba bi obia ɛba bɛgye bate yɛda wase okay yɛn nso yɛda ase papaapa abusua yɛde bɛsi yɛn nso na yɛasɔ so Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM